mienu pe na eye Baby ofri bia no obetimi ababi ye nyina ye bakumase eye ahojo Atenga Junction baby akuma wu TV wona se wo fra chiri na eba accommodation baby obeda no eye free Jumade eba so 22nd and 23rd February 2020 etibusumi atosu mienu ida atosu aduonu mienu ene aduonu miensa enumu ana ye sa Jumade eye memenda ene kwasiada ene ye asi ho se ye sa Jumade we obi bia timi baby Job training. Kumawood Training Institute. Aye Kumawood TV for at the job training. Ghana for nyina. Ye the enamienu esi ho. Achretre ensa no nyuma bi te say fresh yogurt. Sani esi ye fresh yogurt. Bees making. Sani esi ye ahwene de to ye ensa ne esi si fefefe. Liquid soap, shower gel, floor cleaner, parazone, ice cream, banana and strawberry ice cream. Afei so ye besen so achretre 3D epoxy biodigester sansa no dwuma we nyina no ye de nam ye no pe esi ho na ya kyerɛkyerɛ we eye Kumawood TV fo ana ahyeda akofa a teacher fo a oma ben ewo nimdie ewo nsa no nwuma ho se omo betimi akyerɛkyerɛ na wo nso wanya wo nsa no adwuma na wo de aba obra eye cool 300 Ghana cedis pe ana se ye de 300 Ghana cedis pe e besua sa ne ma we nyina e de nam ye no pe na eye baby a ofri bia no obetimi ababi ye nyina ye bakumase eye ahojo Atenga Junction baby a Kumawood TV wona se wo fra chiri na eba accommodation baby a obeda no eye free Jumade eba so 22nd and 23rd February 2020 etibusumi atosu mienu ida atosu aduonu mienu ene aduonu miensa enumu ana ye sa Jumade eye memenda ene kwasiada ene ye asi ho se ye sa Jumade we obi bia timi baby se wo ye lawyer ni se wo ye fitani se wo ye okuani adwuma bia wo ye bia bra na besua nsa no dwuma so ka ho eno ti fa number na egu screen so no na frey nsesi a frey was 0200 603 602 frey 0543 596070 frey nsesi a na register wudin eye Kumawood Training Institute o se ensa no dwuma ahimfie afei na yesu ya tiesimu. This advertisement has been vetted and approved by the FDA. I don't call baby, media tajabo, ginger omu, egeno. Memo akwaba e de ba Kumawood TV eso ene yumre. Ebra so say e de Odo Mu Nkomo dwumadi e de bro. Abigafo nyina atenase. Enne Odo Mu Nkomo no de de ba no e chen da ene e de pa. Ensem ni mu 2 years. Enti nsori mfu afidie no nkọ baabi a ne pacho element na se dumienu ebebo na edi dwumadie no ebekọ wi ne nyina ya sori afri nkunya eso ebere ye ka o se dwumadie wona waso yasene ne edi dwumadie edi bro eya adonko atadwen ginger na GB1 Industries omo ni aboafo aso yasene me edi dwumadie tisi edi bro debia enu nti ye twa enwa agenkra aba ye ba na dwumadie ne nto aso edi apro. This advertisement has been vetted and approved by the FDA. I don't call baby, media tajabo, ginger omu, egeno neko. Upacha se, ubanuma numbiam. I don't call atadi ginger, and then the woman mati do. Atadi omo, ombebe numbiam, kanuma numbiam. I don't call atadi ginger, and then the woman mati do. Atadi omo. I don't cry baby, media tajabo, ginger omu, egeno
Ko atagiji nom ne nyanse wonto ema nipa on di enfie edunwo ensese apin for eno. Tale ti ehoni ahade. Come up. Akata wine. Akata wine. So I say when are you so? Na say forklift de dada. Eno ne adwuma me de ba adwuma mu ha. Na me beturu ye no ana nchance ni twa no aye me de. Asewo. Tale me nua na ja obi abodan so ma no na nye kra wo. The way was fine to kura dem finfin no. Nso to ebebo ne se shower no. Chama aboko de. Me say ma bokasi dan yo. E dia man international contractor. No boss na me nua iba ya wo se chale ensuo to a be se shower. Roof ni nyina anye. Papa wo dada. GB1 yeah say rain go away. Come again another day. Unsa na no oba me ma IBR. We are okay. Aside IBR no, you were alozinc. Okay. And you was self lock. Na ni nyina wo de enyina nchen kakra. Say the abe bomus no kokura ne say you were embossed. Embossed. Thank and you. And you say me to me the number embossed. There be we safe. On the board down so papa. Ensuo to awie bo apetampe utim ya utim de tim enti mo patches say me dan be say di mu ye free bibi roofing sa roofing no obepo modern no ama inspectors edi kan akwa check ahwe eye enua carpenter ni de bo wo dan ne so esan say ye nchance ne de bebo so ama ye pedimpa esan say ye wodimpa dada e say kala be na mo de bebo man me dan na match we ye chameleon onye chameleon enchen GB1 nice one ye wo kala bi abi me kamechiro ye nko me mfa mo mfam obehu GB1 Industries akwa baby o e de ba Odo Mu Nkomo dwumadi eso ye twa ho kwaje nkrato ya san aba abedwafo nyina aye ready eti ha minia asante so aba bema me mo akwa aba wapom ti sen bibi e koboko de nyame atom wani mai fefefe wani mai fefefe anyumre nyame na den na ekoso nyame mboko yene namu kakra yesum o mangana yesum ne di akobese wasi yesum ne di na yesum ohine yire me mo akwaba pacho woti se me nananum nyina ahoye obi ahoye edo bibi anso asiya mamu nyina anso akwaba abusiafo abidwafo ye ready to wait na enan koma ye bidi e de pa ene yasme da punti na asem emo duye. Why do we have sex? Edi enti kura na nipa yete ho mema ne oba eda edi ekura enti ni edi ye ho saa na ebeka edi ekura enti na be ma oba da wo nchenye unu aba wutu won ma eba omu kura se wo se me yede bidi no edi ekura enti a oba nso to dwen se na de be me ene wo se odi mi edi ebe enti ene no ne nsema empanimfo ba be bobo ni abiebie mu apensempense mama wa wo fie nso anya mu ntia se anya mu hu na ma agro no ayede menu ya me mu akwa babi ya na eja asem we de mema na wo se start free yeso sanse eni edie mema na edie mu opa ene ya asem no asem ni mood sidi enkrenti ene wo se yidi yo oba ho nyu ni aba ni se onu neti wako wa anaba edie krenti no se wo so dia wo se obere wo kwati edidi oba ma mini ka ma hwefo adwo na ede nyame ase ene ye kwakwasie wakan na bomu ora interestingly wo se emema ye pedie ye ne tedie ye din so ma na edi wo mu ma so ni edi wo mu ene ma so na edi ye wo mu de ye chedie mu de 100 a ma wo be 72 to 75 yeah they 25 to 27 enti se wo hwemu a ma edie ye ma de mos ne mema na de matam bia ase mema ne chinchini kopa ne ye pre ho on se ye no ya ho ba ye num na ede ne wo ena sa de no ufra ho ba ye num ba no so ye great nti ya na ma ye ho pre ye se be kwa akodi kaza wo bu nkonta pa de die ne de wo ma ho back to question no ora asa wo hwe last me kan wo program is say edie no ya chemiensa
yɛwɔ edi a yɛdi di pɛ di gyeɛ sex for pleasure no yɛwɔ hɔ na yɛpɛ sɛ yɛdi yɛ ho na yɛde gyegye yɛni aha ɛno wɔ hɔ ɛno deɛ ebetuma ba sɛ me kɔn dɔ me yere na me kɔn dɔ ebetuma ba sɛ me yere kɔn dɔ me na me kɔn dɔ but yɛpɛ sɛ yɛ entertain yɛ ho yɛnya pleasure bi in it nti ne yɛahyɛ aseɛ na yɛde ahyehyɛ so ɛno no yɛ ne ntaa mfa bere pii ɛne ɛwɔ edi a yɛdidi awo ba that is the ultimate ɛno nti na nyame bɔ odie si ebedi ni awo na nipa bɛkɔ so atena asase so ahwɛ nyame abɔdeɛ so ama no nti edi a yɛdi awo ba sex for reproductive system no ɛno nso ɛwɔ hɔ ma sɛ yɛbɛdi na yɛtumi anyinsɛn ne awo ɛna the last one yɛ edi a yɛde satisfy your sexual desire wɔn sɛ ɛsono sex for pleasure ɛno deɛ yɛde entertain yɛ ho na sex for sexual desire ne deɛ ɛno deɛ me kɔndɔ me yere kɔndɔ ɛna yɛdi yɛ ho tie no no deɛ egyina ne peak me de asɔre me yere de asɔre ɛna yɛhuri asi ntimena mu na yɛdi yɛ ho saa die ne deɛ ɛyɛ the ultimate ɛno na within split seconds ma change star bɛɛ mmiɛnsa fi sɛ mo pɛ sɛ mo di te dɛ na mo nya mo ani gye nti sɛ wo bu nkonta wura edie ho asɛm a yɛ kan nyinaa no ɛyɛ ida sɛ mi kodi ɛde apɛ pleasure de gye yɛ ho ani ada sɛ mi kodi na me yere nyinsɛn na wawo ba ma me saa die no nyɛ common because ebi kra me kan yawo nkyɛ enti saa bere yɛ ni hwehwɛ ba ha ne die edi hwehwɛ ba ne awarefo a ya na ɔmo pɛ ba na ɔmo nya no bɛma no pɛ so wɔyere ne ho di ma ɔbaa ne nyinsɛn nti ɛno bi ɔa na ani gye nhyɛ da nim bi ɔa na nyɛ na kɔn no ayɛ no sɛ ne kɔn do ntira aha yɛhwɛ die nti a yɛdi yɛ ho ɛ sɛ me yere wɔ hɔ na me yere hyɛ ataadeɛ bi a ɛfata no yi ne nipadua si hɔ hwɛ nufoɔ yɛ nufoɔ awamu yɛwɔ hairstyle bi wɔ hɔ a wo yere yɛ a ɛfrɛfrɛ wo taadeɛ obiara sɛ ma meka atiefoɔ a ne ahwɛfoɔ a ɛtie wɔ fie no ɔmo ɛhwɛ yɛn no hu no sɛ deɛ meka yɛn no korɛ sɛ yɛwɔ ataadeɛ bi wɔ hɔ a wo ho ka ni hyɛ a ɛhwetwɛn ɛkɔdie mu because taadeɛ no fata no yi ne shape si hɔ ɛma no look sexy yɛwɔ hairstyle bi wɔ hɔ a ɛyi wɔ bɛɛ pie wɔ die mu tɔda bi a wotimu sɛ wo yere na appearance bi kra ne perfume bi a ɔde gu no ho ebi asɛne a osi ɛfa atade no bi ɔhyɛ no daa ɔnhyɛ da nhunu ne fe bi saa but saa da no nko a ɔhyɛ ye no na hwɛ ne movement ne sɛ de osi tie ama akwan do nti ene na ɛsɛ me di no ɛno o de satisfy our sexual desire nti de nti a yɛdi yɛ ho no ɛyɛ main objectives miɛnsa ɛyɛ fapema esi hɔ a either sɛ me di ma me yere ni agye na me so mani agye sex for pleasure ye kondo na ye di ye ho sex for joy sex to satisfy our sexual desire and ye wo sex for reproduction sɛ me di me yere na oba na nyinsen na wawa ma me ɛni nti kwan mi ensanti ɛna ye di ye yere na ne krakra no sɛ wohwɛ mu a sɛ ukon de do na ukodi a ɛwɔ ahoɔden a de komu ana de wura mu sɛ o yere peba na no nti wudi na me na nyinsen a ɛno so wa ho keka a odi wura mu ɛna de mi di ma nige ne makono a ɛwɔ di ho no matuma satisfy no ɛno so wa ho den ne ho keka odi wura mu na ni nyina mu no ɛwɔ sɛ utimi ma effort bi because owura sɛ usisi edie da bia na me ka sɛ udi oba no wa ani ni yi a wagu meme wo wiase nyina ni mu ase efi sɛ Yankopɔn bo wiase no ko ye ne senka ohene yiri ti hoi owo be ma ba ko pe nti nka mimi di no a ana asabe facha me sɛ ohene di no a be ma foforo bi ani ni bio enti de onim ane sɛ ohene kwate no de che kote bia na dwen no ana sɛ de ohene kwate dete no sa na kote bia dete nti so odi na toto paapa so a wagu mema nyina ni mu ase
Odwontoni bi a agye din em so film kura na obi ye ni interview o TV bi so obi say o si so ofa mema say no si mienu but they team mema say na ma focus na o si mienu na o say na ye den na ojai ni first guy na o breaking the virginity na o say tama sa guy ni di no wa ante de nti no bisa no ho na kuma mu say nti kotie ye si ye de eni ana nti no man nya impression bi say ne ma men try another one hwe to ko try another one hwe no hu how enjoying na eno tie no ohun say ene na wrong kotie na odi ka hia ye no nti afi no aye sticky to sa ne a fa no free nti owura ne ameka ne say de ntia ye di ye ho no de purposely ye de satisfy sexual desire but se mo pa wo ana bi adako bi mo ho na mo pese munya pleasure bi kura mo we hwe pornographic film bi ana we tie nkomo bi ti say ye bi afidie su yi na obi hwe ye na inspire no so and when you are inspired you always want to try and see how it is if you say sometimes so for be preachy na nyam sema wo ka no na ewura wo safe oka hallelujah na nobody will force you to say amen sa the so for no preaching no amo ayeda wo kra to wo tonko oka hallelujah abon safe na o sit up na obey adwuma de obi just stage no wo to dwom sa wa kwa sori ni ye praises ye worship na se kanwa ebi kura na duntuni ni nka se ye nsori nyina ho wa abon safe no wa sori na o chie na up enti edie no se udu hu wuramu dia make sure say udu ahonim nyina na ewuramu na mu anigye bi esese on saka no ba no so saka ne de enkototo mpaapa so enye wagin se o oba ne se ne kondo me de nka me kondo ba ma me try hwes me ma satisfy na ade bi a me try ahwe no ya na resource no enye efficient and nti ne hia say o prepare adequately nti meka no in simple terms say uni adage a emfretwe se bema unya ahoboa emfretwe etwe hiamre firi se kwan ya befa so agoro twe no ho wanunu no tirimu ama no wasra no nku meka no sa na nyese me kofa afia be nunu etwe tirim na me kofa nku abesra twe so da bi but e wo so hu se wo de twe na gina ni gina pen a ade bi ese se wo de ye no ma efre na tenka ba bia no wo de aye no na me ba abusuafo dwumadi kosu you pesa ode wonsem bia eba WhatsApp line 0244 123 801 0244 123 801 SMS ni adina ode ba ya bekinka dwumadi kosu bia na bekinkan wonsem ebeba bia edi amaw eno nti the screen nso so betimi ahwe na ade masi edi aba bema to asoma enti ne ma no kora yesi ade sa de me pesa me kire matiefo ne ahwefo nyina te ase etiawa ne se etwe no naturally owo hot se edan on se dan si ona yemfa ahwe nkosi mu a uginam kura na akasa na eho na ekobi di akire the moment e be hase de nkonwa sisi wo de mpasi wo de yade no o kasa na aye acoustic proof enti se ye di wo a so yo ba ye di wo no o so respond to edie no ahai no na mitu ma no fo se e ma no bi wo ho aya na o mo ye mistake be ma we de nka me mpe no me ho na akire me na me pade aso ma de so nti na mama ni di me be ma we de me mpe no adwuma na me pe e na onu na wo bi a obefa me ama ye bi nti e na mama ni di me o be ma we de nka me mpe no me be se mtu kwa kwa ma no ne me nkrata asem ni ade no o ne betumi aboa me ama ni ma go through enti sa enipa amekeka wo mu nsem nyina ni die no ya na nya effective fisa wo kra ndi a wudi no ka no nko na ka de hye mu na ho aba no nya kwa akọ no baabi nti se onye wadwene dia ka meni nti na metu mema no so fo se men take advantage say e ba ye na mai we wo fia ha o mu ye adwuma yi na sabi o be pake o ka ofre ba ko atrem na ne ka ma me ba ha yi a na me hu ana me hu me aka me hu pa o na nya so ahu da bi ya nya ne sa akrantie se apesempo ne kan e wo se aduane ben wo a ye ni enti ora emema o me o madwen se o menini na odwom ene ye nyina wo live akoso menini na wasori ye nyina na to nwom ye nyina na dwon kwa o menini na wadwum menini na tifie
omo a oni won wo saa twaka mo ben ho paasa no kan papa mu dia ka meni fi saa die no ya na resource no nye papa oba wankasa ukuma ahwehwe no wasere pamana pene no wodawo mpam no unya nko ho no kura no ukwati ni timi kukuru ti se larweko ya ebo bayere na friend dabreko no se me ko tamale mi pe bi ato na me ka me pe dabreko no se ye ne friend dabreko wo ni din dabreko no o si ye friend larweko na se do si bono no larweko ye dinga se dabreko so kukuru na si o boxer short no musa ho oba ni gina ho no hwe ukoti ni kukuru ye na etimi kanya no ho so atiase nti maye mfom twe say because oba no wabeto mi lemu nti be me bi wo ha mo oba lift kura no wo penadi no enye fair so me pewo a me pewo it's not because mama lift nti it's not because me no wabeshi adwuma nti it's not because me no na to dwon wa sorry so yes sir respect in your sexual drive no ya na wo form because oba no hu say shia bi an ni ko shia di na bi ase na ase wo attractive wo nti ukra no ai sa ase di na bi abeko bia ope ba ho te say yen no eta ye wedding MC no ni ade ya visit church si ke say ode ba abeko MC bia ope ba eye very unfair nti ora na meka no say edie no eye sunsum eye spirit in it own yankopon abodie de asi ho fapem kase pa enu nti na ora Bible says obi di ba ni nyinsen a yen hye no ma nye no ho ade ma na ayo ba ho so a oyo ba ho ade so a wa ba ye oyire sunsume wo mu nti enisi etoto na se owura me da ase jo me nua be ma e da ase pi nyame nsha e wo won sema odi amaye ne pa ohene yire papa unya be ma papa nsem mu di ama wo ye bie mu to ne bo ase wo ye bie mu a ni nyina asa wa kan wi ba ende kra ni biase se wutu ho oba woni be ma te ho bi kan sen ka mo te ho a be wa ya ho ade when you kra na obuof ade ntia ade nyame boy bia wona djuma eye sanity enye se bia when dina na buofu but woni be ma te ho wa wario one thing say only be me twempena emema na rush di but unya ware wi nso emema na rush so tias because ye twempena no be ma nim so wanye ne ho ampendi a ne ho akodi na ma no so ye twetwe ho na nso enya be ware wi di a na ye ne nim se ye nso ese no wabɔ ye ho ka ena wa ba be fire ba so se ade bia o se ye ma woni gibia no o se ye ma wo so enti enye se wawai makotene fie nti no mabeye yisi ho untimi ndina debi e wo se e kana wabɔ no e wo se utimete na wote de ye bo wabaso so tiase ena edie no so eye nti Nyankopɔn boy sanka edie nyanka onye Eve enka Adam mfitiase na obo Adam na na obo Eve kanu because onim say bibia atechema wo ho ai wo se bibi be hye ho so enu ntine ma wo bo Eve ede ne kan ho no se de be abema wani beka wani beje eye ade a emani pani je ema wo be ni ji ma be ma ni ji obia wo de ko be shem bia na ni timi je enu nti ene ma ese wo se yi dimu yes e wo se udi di kwa se wa wale makotene fie na di nsa de makotene fie aduane wo ha be ma bi wo ni aduane ye ene mesi me bi wo ni nieme esi bibi bebre wo ha me matimi ye ni nyina eka saade no nko a be ma ntimi nyema no so tiase be mo no kase ntimi ndi no ena se wan kase se obetwetwe wo kra na ede na wo benya very good ede na wo benya na ntse de ono wo ba mom na de ebe ye enti no so oba no so wo ho a me ni me kru wo ho a ebi kwa mi ntimi fama no nka nanso wo enema bi wo ho a me pese me ye emene hu se me ade na me pe ena bonika na say actions speak louder than words so de me hu se wo free chrome ba adwuma e ba se de mesie timi akwa kodware esiesie me ho ntam de atwen no
atade bi a mehye de atena se atwe no every day bi a we ready say wo medi me de me onya wale matsa wone de eni kwasa e de ntide na de be excuse me nyale nye hwe de a bibi ene wesi wo kwa say enne waka me mfa ma o de bi edi ensu nkum ni pa e mama akra ye kese nso bi o wari ya na ne mu ayedu na ne waye kama o chimpa na we a wonya kama sa but wonya wari wi a so that say because enhire bi o mu anyankopon de maye ena ani gie bi o mu nso onya wari wi a wonya so that say mo chimpa pasho sa mo panintam ti koyo beda ne ade nti no ba wonya wari watsan wone de tembia ahomachi o anopo ewio o kwa asore won ayefe ko ti bi ka se da bi ma wonko wode be ma wansa na wako so ye ni de wo se wodi ye ni excuse debi ena be ma kra wo yale kra e sa hedro edi ye drop pa because say why no fen e man pa ne pe no fen ye na wukuru timi di wi a mo sa no pa no so da nwum bi a obeto do o mu sa otwa ko ni kra so ti ase enti edi de ye de hia ne say obefa kwan pa no so ti ase so ye wadwen say be a force te say de na ye bra ye kan bi a wo pe bibi wo hu nipa no nya do bi na odo no na emom ko pe bibi ate hot so de a eno di kosi a amamre anase kwai wo so fa so ma ade ne si ya akodo no untimi mfa sa akwan no so tubon se ntente ma na sa kwan ru proba nti wunti mu de no ba sa wo to obu bie mu ma bo no jo na sa wo sheda de si ani to obu eye ne kama eni ji ompa na ma homeka etu yare bia yare bi security me pam no ai enti ede de ya drop enti ye me nka senye unya ware wie de ye se edi ye edi ho no nso ni edi ho nye die de bi enye fechire de bi enye de be ma oba onse de bi ho a ye du wi asori na obuofu sai bi de enye kora ani nka enipa no nka wo tan ba bi dwene kwa afi bokra nka ye e wo se otimi edi ni paraman ne ho sisi ne ho so e ma ne ho ba no na ni ba ne ho so ta say enti ni para na mo so na ho denden e ma bebro mo so o ma ye no fe nyina no e ye sa o mu kru ntimi nya adwuma ne yi ba se bunya be ma na odi wi e boa ma eji tu kru ntimi ndu ya na ba hu doctor Mayase no wasiesie ama no ne system na problem ne wa na wa ye chese ba bia wo bia obehwa ama no se be ya o sori abenya hoden dia kodwom obu no so mi sisi na mi kotodwe ena me ni nyina ye edi papa wo nyentara okay yo na yire ye da sipi e won nsema edi wo se obi o ma no yale wo fiafi edi papa no nya edi e wo se yedi ye ho na me ka wo se dwumadie ona waso yasene e adonko atadwen jinja adonko e nsan no kwasem se Ghana ha de atiatisi e wa ha ba biye ye ton se bia oburo ma obenya adonko atadwe jinja ni bia de ato adonko nsani nyina bia adonko 1 2 3 adonko vites adonko atadwe ni nyina obenya bi atwa no kwasem se ebeboa esiesie ni padua no eye nsa obi agi atuma enum bie nti yese wonso obowura ba bia obenya adonko atadwe jinja bi na nso benonum na esiesie na adonko atadwe jinja no ye di atadwe ene akekaduru ene ye di aye ye hwe atadwe ni ye mani padua ni ye hwe akekaduru ni ye mani padua ni aka bom de ni ye ma afra a ye ya adonko atadwe jinja nti ye nsa no kwasem se okoto na no ma untu sika mu ene nyensa wo mama na se wo nipadua esiesie nipadua na ankasa nti eye ma obi bia se obekọ ba bia na wape adonko atadwe jinja bi na wanonum enu nti bomodi bowura ba bia ne pebito na enonum na ebeboa opa na afin so me kai o se nyame ya wadom ni wotimi abosese wasi dan bi na wo penchense papa aba wo de wosi dan ni wi na adwuma se de esi ayi se wosi dan ni wi a wasi awie no na wo de ni ya aguso na adu ni anu gusu wi a adwuma kuo ba ko pe e na wo man yi mu a wo kwa wo be ba ye wadwuma no e de ama wo eye GB1 Roofing Company Limited wo mu adwuma hote wo mu adwuma no kala biya wo nchansi no e wo ho e de ma wo no kwasem se omu ahodo e wo ho no ma e de ma ye wo long span no roofing sheet e wo ho yo serve lock no enso IBR no ebi e wo ho no ma ni nyina na ye se ba ku biya ba ye friend in boss
so ye wesra I said you know some people no ni nyina bi upe bia ukọ GB1 company for no o beye ni no ba be estimate e de ama no kwase nso ni ma bo enye den de wo so nsika beso e beye kama pa e de ama o machira kwan e wo fensu road o kọ tachiman no fenso e kwan so akom omu wa akoma obonso mu signboard esi won mu obetimi afrom wo almatro for so 0540123212 0540 sorry 0540 123 212 0540 123 211 and 0243 577 293 0243 577 293 ofro no no bedin komo on bejo so na mo bi o muhia bia o mo aye edi abo ye twa enwa agenkrato aba ye ba sisi edi di ho atimi edi. This advertisement has been vetted and approved by the FDA. I don't cry, baby. Media Kajabo, Jinja Omu, Egan Echo, Upatasi, Ubanum, I don't call, I tell the ginger, and then the woman Matigo, I tell you more, I don't call, I tell the ginger, and then the woman Matigo, I don't cry, baby. Media Kajabo, Jinja Omu, Egan Echo, Upatasi, Ubanum, I don't call, I tell the ginger, and then the woman Matigo, I tell you Atonko after Gigi, Yom Nyanse, Wonto Emma Nipa, on the Enfie Edumo, and Sessa appeal for Eno. Tell it, honey. I had it. Come up. Akata wine. Akata wine. That's what I say. I didn't say when I use you. Not a forklift the dada. And only a Juma made the bed, Juma. Na mi betru yano, and then chance in each channel. I am a dead. I say, oh, tell me in a job, be a board dance woman, and your crowd. Or the way was if I took a damn fino. In so to a bonus shower. Chama Boko dear. Me say, my pocket is down. At the international contractor. No boss na minu e buy I was chale ensuo to a be se shower roof ni nyina anye Papa what that GB1 yeah say rain go away come again another day unse na no o buy me ma IBR we you okay aside IBR no you were alozinc and you was self lock na ni nyina wo de anyina nchen kakra say the abe bomu sonko kura ne say you were embossed and you also me to me the number embossed there be we safe on the board dance so papa ensuo to a real bull a pitampe with him with him the team enti mo patches say me dan be say di mu ye free bibi re-roofing sa re-roofing no obepo modern no ama inspectors e di kan akwa check ahwe eye enua carpenter ni de ball wo dan ne so esan say yen chance ne de be boss wa ma ye pedimpa esan say yen ye wodimpa dada e say kala be na mo de bo man me dan na match we ye chameleon onye chameleon en chen GB1 nice one ye wo kala bi me kamechiro yen kwa me mfam Odo GB1 Industries wa koma e ben custom barrier wo fenso kwan so job training Kumawood Training Institute aye Kumawood TV4 at the job training e Ghana for nyina ye de enamienu esi ho achechre ensa no nyuma bi te se fresh yogurt sene esi ye fresh yogurt bees making sene esi ye ahwene de to ye ensa ne esi fefefe liquid soap shower gel floor cleaner parazone ice cream banana and strawberry ice cream afei so ye besen so achechre 3D epoxy biodigester sansa no dwuma we nyina no ye de namienu pe esi ho na ya chechre
wei eye Kumawu TV for ana ahyeda akɔfa a teacher for a ɔma ben ɛwɔ nimdie ɛwɔ nsa no nnwuma ho sɛ ɔmo betimi akyerɛkyerɛw na wo nso wanya wo nsa no adwuma na wo de aba obra ɛyɛ cool 300 Ghana cedis pɛ ana sɛ yɛ de 300 Ghana cedis pɛ ebesua saa nneɛma wei nyinaa ɛde nam yɛ no pɛ na ɛyɛ baby ofri bia no obetimi ababi ye nyina ye bakumase eye ahojo atenga junction baby Kumawu TV wona se ofra chiri na eba accommodation baby obeda no eye free jumade eba so 22nd and 23rd February 2020 etibusumi atosu mienu ida atosu aduonu mienu ene aduonu miensa enumu ana ye sa jumade eye memenda ene kwasiada ene ye asi ho se ye sa jumade we obi bia timi baby Ediba Odo Mu Nkomo dwumadi eso yetwa ho yaba ne de na yaba yetwa ho aba de na nsem yesi ede akurenti na yedi ho ede akurenti na yedi ho yakwa aba no na nsem no minua sante so abanti mo de ba no enye easy na wo hene yire nso de nsem ba pa na nsem no ayehu ayede Emsuafo yenya problem kito mmi ntwa ho nye nkrato mra na yensan mra sisi ebesen abasisi enti yetwa ho agye nkrato abasisi ye ba di dwumadie no ento aso yetwa ho aba. This advertisement has been vetted and approved by the FDA. I don't cry baby media tajabo jinja omu no neko upatase ubanumanumbiam I don't call atadi jinja and then the woman Atagiji nomne nyanse wonton ema nipa ondi enfie edunwo ensese apin for eno tale ti ehoni ade come up akata wan Akata wan menso ade say ye twa ho yaba ensem no enne yesi edi akurenti ne ma yedi ho se oba da wo nchen wakofo oba wawale na ewo ho kura wosi wose ne mi di me yere enne gei wose mi edi akurenti enne no nsema ye bobo na ya chichiri ma ye to aso bema edi asemi enne wo se di atiatise ewo wiase edi first ne die ya ade a ne nipa eferi edi ya ade a na ye modi ne die ya ade a wansa na bonso edi kura no na enye komo ben egiment ne edi abeti atise wo Ghana na wiase a chese abeye agentre hasa Lady Kaino, Hansama, I have 4 adjubi and be crafting will be a son of Fidi. Round say a candy you want someone and car a human be a son kai at Tehon College. I had actually. We see you swag a baby be a class. Aha. Can see at Tehon College now a mass certificate in many degree near the home. Now, Teteno, now you knew home come up because and yet. Adwuma bi a ye pese nkwara de wo ho gimu obi din hu bewura mu a so nware kura na nkodru ni mpani mfie so se o twe ni mpena papa bi de akowura wade mu on se ye amamre mu ne de ye gempena twe tum se be twe mpena na ye wura mu eno no bere bi dru a ye beto ye bo ase akirikiri mu mpena no enye bone ebi no adwom se mpena twe ye bone mpena twe ye bone ye be kirikiri mu ti mpena twe no mu no nananum hu no se adenti na ewo se ade bia uye panina na wo ye no ye didi nkomo me nkwada ate na kwada no koye bia
ɛbɛma wasɛe ɛna amanfoɔ binom interpreti bible sɛ asɛm a Onyankopɔn ka kyerɛ yɛ Nana Adam wɔ turo nom hɔ sɛ dua bi si mfimfini hɔ na saa dua no ba deɛ ɛmɔ wɔn ti bi nie fi sɛ yɛ nkwane owuo dua no amanfoɔ afa no sɛ yɛdie nti Adam nom asoɔden a wɔn yɛ yɛkɔdii wɔn ho no ɛna result to nipa ama ne ho no nti yafa edie sɛ yɛbusudeɛ a sawarefoɔ koraa nyɛ sɛ nyame sɛ yɛmfa mu ngo a ka nipa bebree kɔ wɔn ware koraa ka wɔn ni ebinom hu obo hɔ a waware ohunu die sɛ yɛsɛ bi ame sɛ nana yɛ kan maboa me ho kɔ asɔre ase mi bedi wu na mɛdɛ koraa ma kɔ asɔre wafa no sɛ yɛ fin deɛ ɛkora waware wayɛ ɔho adeɛ wɔyɛ sɔfo gyina pɔpɛti so preach koraa na ahwɛ n'ani ayɛ san na akɔn do a ma yɛmfa nnwomtom yɛnyɛ praises na sɔfo mɛdi wu ɛnyɛ bɔne nyame nkyi only sɛ yɛwɔ mmerɛ ma adeɛ biara ti mmerɛ no a yɛdidie no yɛnyi si wɔn fa ni na mmerɛ nso yɛde yɛ nyame adwuma yɛnyi si wɔn fa nyɛ deɛ nti a yɛmfa ni nkɔmmɔ purposefully ne sɛ yɛwɔ nneɛma mmiɛnsa a ɛno na ma yɛkora edie ɛsiane sɛ mmerɛ mu no yɛsi edie ɛwɔ sɛ woyɛ no wɔ enclosed place ɛno nti na sɛ wodi wo yere wo yere a waware ayɛ ne ho adeɛ koraa sɛ wodi ne wɔ kaa mu na polisifoɔ bɛto sɛ wodi wo yere wɔ kaa mu a ɛtumi kye wɔ no wo yere wawa no ayɛ ne ho adeɛ wɔn frɛ no mmerɛ mu sɛ indecent exposure wodi adeɛ no ato abɔnten meanwhile nka wɔ sɛ mudi mo ho wɔ dɛm so wate aseɛ apart from ɛno no sɛ wodi no abɔnten a yɛtumi kye wɔ no ɛyɛ kokoamudeɛ between nnipa mmienu enti wɔn mo ha no wɔn speculate mate sɛ sɛ nana yɛ wɔne nana wo hwɛ me afa kyɛ me o mfato ho wɔ fisa no nko ane ba me no ha nti wɔn anam de no bɛyɛ yɛsɛ nana yɛ wɔne cameraman 1 ana camera 1 operator twempana ɔnso wura obi nhyɛ da nkohunu sɛ camera 1 operator wodi nana yɛ nanso yɛbɛhwɛ mo nkita hodie abɔntene kwamfa so di nkɔmmɔ sɛdeɛ mu hyia a mo ani kora a mo de kasa ne adeɛ na ya speculate wobɛkɔm no na te saa yɛkasa asomasi mprane asomasi mprane asomasi no ya na ɛden sɛ obi bɛkɔ akɔhunu sɛ saa yɛde adwene because of circumstances bi that's right na no nti na yɛmfa ni nkɔmmɔ but and then the ama ayɛ kɔmmɔ wɔ yɛnkɔmmɔdie no ne sɛ ɔho owura me nyini yei na me di twa ne bi hunu sɛdeɛ ne dɛ teɛ no ɛyɛ me yawo makoma m sɛ nti sɛsɛe na adeɛ yi ɛdɛ paa na me nimu a asɛ deɛ manyina wie na mahunu ne dɛ nti me bɛyere me ho adeɛ yi enti ɛne ɛsɛ me wɔ ba da ɔho ti sɛsɛe mehwɛ me age a ɛwom sɛ menyini mmoro so pii saa mede me ho toto nipa bi a bade baabi amadure me nkwanda nyame de ma menim ano deɛ nanso metimi aka no confidently sɛ wanhwɛ yi ale bi ade aka manim kora so akyɛn deɛ matwa so ho enti sɛ nka me ware at the age of be at 20 ɛna nyame ma me 70 years a me wo 50 years wo manim a metimi di adi twa sɛ sɛbe me kɔte na nko hodwo kwam na me ho anwodwo de a metimi ayi me sesim pa ma me ho me aka me ho oh na mahu ne saa enti bi kura me relax ya bi after 30 35 or 40 baby na wo kɔ ware enti age no so wohwɛ ebra wo yɛ active pa sexually ultimate performing efficiently no a a free 60 economy yɛ injury time and time added on so enti nka ɛnɛ no yɛhunu sɛ yɛma wɔn ɛwɔ fam kakra no hunu adeɛ no te ho nsɛm na memfa nsa at the age of 22 25 wɔn sɛ yɛn yɛ before no before obi bɛdi yie no na saa nipa no watra 30 yɛ koraa yɛka no borɔfom sɛ life begins at 40 enti yɛafa no sɛ obi bɛnyɛ sika a ɔbɛyɛ complete man anya nigye wɔ na wadeɛ mpaa no na watwam 40 oh mi wa nka abrofo obi timi nya be 22 no aware
na yere wɔ 20 nti you can just imagine ebi kura by 30 32 35 ɔbaa na wɔ awie nti sɛ nkwadaa mmiɛnsa ɛnan ana enum na ɔwɔ yɛ a wate ne ho afiri awoɔ ho saa abira ne ntini mu ɔden ne nipadua no ɔn sɛ nyame bɔ nipa no maame nyɛ scientific kakra wɔ ha wowɔ hɔ a ɔn sɛ yɛbɔ wo ba no ɔte sɛ koturomua bada wɔ hɔ a ne nyankopɔn sane no ɛtumi duru baabi ma wo nɔmpɛ no nyinaa nane wotu bɔ sɛ saa abira na wotwetwe mu na woyɛ nti ba saa ɔbaatan korɔ no sɛ wɔnyɛ obi a ɔyɛ scientific a n'adwene bɛ nsa ne ba no yare wɔ owu ani na ɔde ne kɔ hospital ɛba saa wontumi ne di nti no wayɛ nofo nti periodically nyankopɔn nane yɛ nɔmpɛ no ne yɛ twetwe mu ne yɛ tenten nti yɛ wo nyɛ sei na na woteɛ but watwetwe no nɔmpɛ no mu watwetwe nipadua no mu amɛnɛ wabɛyɛ tenten enti wo energy ne sɛnea wobɛ apply energy ne nyinaa no ɛyɛ wo youthful age no a nɔmpɛ no timi nane na san toatoa no sɛ saa berɛ woyɛ footballer na wokasa mu bu a ɛyɛ easy sɛ bɛtoa after the age of 40 wokasa mu bu a ɛtoa koraa ahoɔden nim fi sɛ saa berɛ nyankopɔn nane ne biom saa na teɛ ɛna wareshape no bio nti saa berɛ no baabi afɔm aduro biara na duru baabi akɔte ayɛ kɛse aduro biara duru ntimi nyɛ kɛse biom nti sɛ yɛtumi de di nkɔmmɔ na yɛ educate yɛ nkwadaa no a ɛno nti na owura me ne nananom nya dwene ɛwɔ kata yɛ kata nneɛma bi din bɔ so wɔ nkwadaa anim no me ne wɔn nya dwene ade nti na me ba ketewa bisa me sɛ ɛtwɛ ne deɛ nya me fɛre ho so me kyirikyiri ne mu we de bɛn mo amma ka asɛm bi na yɛhyehyɛ na ayi papa bi ɛna o coach school ne ba coach school bisa sɛ ɔkɔte na ba ka kyɛn sɛ obi sɛ dada yɛka kɔte yɛ deɛ ɔsɛ kɔte yɛ nan na ɛtwɛn so ɔsɛ ani wani yɛ twi ɛna da papa nya ahohoɔ no ni ma omu na ahohoɔ to fi na akɔre free school bae ɛna papa nan da hɔ dada am de yi kɔte hɔ nam de memra maami asere saa na ni free nsu bɔs mama na asere kakra mkan wo so ama wasere ama wo twe free nsu hwɛ show enti sɛ nka koraa maame ne kan no korɛ kyerɛ ne sɛ yɛka hwɛ a anyway yɛka kɔte anyway a nka ha wo mu ni deɛ ya kata saa deɛ nso wa nti owura wo as a father wo ba be bi sa wo no se kɔte yɛ wo nan yɛ da hɔ yi akɔraa no kɔ school ni classmate aka kyerɛ sɛ hwɛ wo papa wo boa wo yi ne kɔte a kyerɛ sɛ yɛka kɔte yɛ ni yɛ wo ne ni classmate ni ho ana akɔraa no bɛgi na di that's right enti sɛ dabi ne classmate ni ka kyerɛ ne sɛ kɔte yɛ we no a ɛsan wa ha mu hɔ saa no nya dwen so nko na dwen so fa mu wutimi didi twɛ ɔkae na ɔbɛgye ɔno na di because sɛ me papa nim sɛ kɔteɛ no na dwuma foforɔ a yɛtimi de yɛ apart from dwunso ni sɛ nti na mebisa papa a ɔboa pa kaka sɛ ɛyɛ ne nan no enti owura mesrɛ nyankopɔn sɛ ɔma yɛ nananom nte aseɛ na saa nneɛma no a yɛfra ne ntoma firi tetete no afei deɛ yɛmi yɛ ho ntoma meka twa a ɛni sɛ mefɛreɛ obi ready news o BBC na oba etu banche almost friend focus on Africa na country bi Zimbabwe ne yimu ho ba bi na oba etu banche nti na said na nyen se banche na se eden no o de na ho de nyina tie gi wam no etu saa no e na okɔbɔ peme ɔbɔ na okosina dua so na dua no wɔ no twɛ news reader na no reading news no wo there's CNN and I said you know near friend Raf Wench me kai story no pa obo twani din correct and her vagina has been damaged to the extent oh church them said the aduane sia sunsun atwa no afa no so ohun owura obi kan news wo Ghana ha no wakɔbɔ twadi a talk of the town meanwhile ye nipa ho akwa anything am kan kokromoti am mfere na me ka twadi am mfere so what you say nti say ya mfa vem ya ma saade no abeye bi ye beka ne ma de okoka me so wonim say say ya mfa nsa wo VIP mu kwakra bi a wo te trotro mu kokagetia na nkomo bi pie ka no ne bi a be dru ba bi na etwa na say a obo sa ka no bi a betwa ne ni abehwe because wakambusuo musudie onti owura de me kan say ye nipa ho akwa ye gitumu
sɛ meka me kotodwa a memfɛre meka me sisi a memfɛre meka me kɔn a memfɛre na meka twa wɔn sɛ na baabi a Nyankopɔn de hyɛ yɛ ne nti na ne ade nti ne yɛka turumu di a yɛtumi ka so ho nti media masɛm ne sɛ owura kane no na yɛ ni ho nkɔmmɔ because ne yɛ mpɛ sɛ nkwaraa bɛhunu ɛno nti na wɔn mu hunu a owura sɛ ɔde adeɛ sie akɔdaa na wɔkyinkyini kɔhunu a owia meanwhile sɛ ɔma ne hunu sɛ o kwame mede pan no bi ato table no sɛ kɔm de wɔ akotwa bi di ɔkɔ a ɔbɛtumi animu kama paa ba sɛ ɔde sie no kɔ wɔn ahwɛ ɔbɛtam ne nyinaa ɔkɔdi yɛdidi nkɔmmɔ mu wɔn te ne yɛkyerɛ wɔn the dangers the do's and the don'ts the 3D no ɔma ne hunu a afei ɔbɛhu sɛ akwaraa ne di ho nkɔmmɔ a onim ha a wɔsi a structure ne nkɔmmɔ no so aba waka na sɛ me ba penny sɛ ba penny yoba otumi ne age me ana wiase no kra kan age a on kan hwe o odu ne penny fees me because school ye kyerɛ no me a me koncha me chinse sinti wonama mo ani nye dai na ho wukoyi wuya so ni sɛ wuyi wuya be si wuyi wuya be si me kyerɛ ba din sɛ obi bɛka kyerɛ ne ba sɛ onyesi ɛna me kan sɛ owura ye nya saa hwɛ tie sɛ wo sɔfoɔ sɛ onye obi a ɔwɔ saa education no na ɔbɛto sɛ wo babaa wɔne ne te hɔ kyerɛkyerɛ saa ne ma na wanhwɛ yi ɔde bɛkɔ akɔyɛ preaching wasɔ dem sɛ wokura wodi uba no yes because ma sɔre baba akɔ hɔ no wɔne ne be edie ho nkɔmmɔ nsɛm bia no wɔkeka me se femoy ese femoy ɔbɛma quotation sisi a me nkyerɛ me ba sɛ me ma me ba ne hu ne gina bra the right thing na wo yɛ baabi a ɔwɔ no wa me na wɔsɔ ɔkyerɛ ne sɛ baabi a wɔdu ɔyɛ ɔba wɔne bɛma kɔyɛ se ya sei na bɛyɛ dɛ the right thing na wo kyerɛ no no enti so wa nkyerɛ no ne kɔba wo bɛyɛ ne dɛ wo abu aka asem ya fe na betu ne fo ɛnyɛ sɛ free independent people at the age of 7 years and 5 years pa no yes gradually na de ne kɔ we onufu we oche woto kyerɛ ne mani hu ɛma bɛma fa ne sa sɛ de wo kan edi na ayɛ dɛ kɔ wo bom su hwɛ me ka asɛm bi kyerɛ me bagɛ no ɔyɛ nurse no sɛ maame wo kɔ nursing training ɔwie na deɛ ba ko amede hyɛ otirim ne sɛ ebi ane ankyerɛ wo school ɔbaa bia wo pɛ sɛ woto anyame de ma wo wodi nyini a entaa na yɛ me ne wo wo yɛ ɔbaa na ata da yɛ me di wo a woto hwete efi sɛ to no wura Nyankopɔn boy no wamfa kasa anhyem ɛyɛ nam nko a na ntini ne kutekute mu enti mo no a yɛ di wo no a wo da yɛ no a wo count to wo bere mattress no so wanya mattress e mu omra a wo to no betimi adɔgye wo mu a wo count to no twitwiri mattress ni nyina na ntini ni mu hojo na spread it ɛte elastic wa force wa twum ma na sie so ho enti no o na yɛ ya me ni usa ye bedi wa yɛ di a ma ne nyɛ regular dakuru bi hɔ ana de afam ɔbaa butu hɔ na bɛɛ ma di no wɔ n'akyi a wo kan bɔ so nyina na wo pia ne sere nam no gudu tunum tema ne to no twapuduo correct so ate aseɛ ɛno nti na yaka mam ha ne yɛtufo sɛ ɔbaa bia sɛ onya hwene egu asenem ɛno ne pia wo sisim nam no begu tunum me twapuduo na shape wo to no kama amaw na sensene to mu nam no nti owura saa nneɛma wo nyina wotimi kyerɛkyerɛ wo ba obanyini no kura shape a bɛɛ ma hunu a na nigye na yɛn so sɛ bɛma ne yere ho bɛyɛ na kɔ no mesɔfo bi no wɔ priki wɔse nana asɔfo no bi tu maa no fo wo peku na yakɔm kyene fa ayɛfo no to hɔ na wanya bɛma ne ade bɛma sɔfo bi ɔbɛkyerɛkyerɛ saa no ɔnyɛ sɔfo papa yɛde honam ne pekunu wɔtwa kɔm kyena mo ɔbɛyi wakyene kɔm ma ne to nyinaa hini na nanto nyinaa asa ɛdeɛ na ɛwɔ no ho a bɛma ko hunama ne kwan dɔ so ate aseɛ but ɔbɛyɛ didi ayɛ sɔkye ne to na ahurihuri nufoe na ayɛ kutukutu yi na funu yi so ti ya yam ni tirinwi wakagu na wa mu a wo ba ne kon twitwaye uhu no ana akote ana otete ntasuo bɛda na nkɔpɛ no so ate ase na nkɔkye ne kɔma ma to asa omfi nyina hwihwai ye hia wo etimi ka wo se egu anu mu wo afono ho na de na kyerɛ sɛ mi bɛpɛ wo enti to da bia councilor lutrot ya na mpɛ na sempa wo ye very straightforward yes feeling it wrong ora atie ba ko a yɛnte ase wo ya bra bom ni sɛ edie ɛna meka sɛ ɛyɛ spirit yɛ manage me di owura me manage me die paa o eti me oba bie ni wa me si so me soro kakra di ma ndi bi me ntwa toro onyame anim so ate ase me di wa
me hwe body a wodi gina manim no ene ma mark you wudie so ati ase e ti sa wo kokon tokwa so aba na ogina wono so ware che o fe na wo kwa tutu kwade ya wo hene yire mfa bimra oba bo flat ye nkotwa ye ho na ye nye interview kakra bi na o hene yire papa enne so aba ye kan se wo hiti akra bi anano nte was me shiti enne wo shiti che da ne asem no mo hu na nsem no me bi sawo edie yesi ye di me di mapa mame enyema mienu se wo di pa wo nyafiri mu eye nya wo mfi ma wo ne de nim se de awbewo oh awo de bonus nyema mienu pa ye hot a wo nyafiri di eh simple and I make awo de enka okra because awo de bonus nya me dem ma enti se wo kwa kodi enka me kwa kodi akopa wo and I make I say just say wudine se wudine ya e ma wo sisi wo so wo ya le kra ma wo to yade bi ti sei wo ya le ya fever high fever ne sa ne mani nyina obi anya ivi o ye krakrakrakra o ti tu odi na wo beju sesia gina abusiafo medi mind ye so obi anya high fever o de o yire wo nya high fever pa krakrakrakra wo fie na hene nyi chene hye dem den ye fringe atedi di turu no midie dini gidi pa ka sisi akwamisi ka sisi akwamia wasu utwika pa na de ka ni ko speed na hwe na ekopema eno ka sisi ati kanya bonse otinte no sa otinte u ka sisi gidi pa dinu bonse obewie krakrakrakra no ni na ateko ena second one depression o se manetem bia ke se ya edie eye pa eye nema bebre me depression ma me twi o depression bit one na na sa ba me like o say why ye wa show so why you obi nso on ma no edi bone kula mpontino ono no nso no ade on so kono cross ma tenka ateko say nipa no oba wa tenka ntimi nkosa so tia say mka say me lecture bi ka kire ye say ye wo ahode a yedi budua ene ye wa ahode edi ditwe ye wo atenka ateko no say obi o ma say moment depression won say anytime bia ne konkura anye dai so about the mature no me hu de o chene pa te say ubekodwom ye ntade wo de ka o ma school fees na last time na na so abaka ye start ye sha afi na se no won say o say school fees ni ade ni ntino ma thought ya say be ma no bo na adwenya ni bebre ntino ono ho a wo dwen school fees ho chop money Christmas so was spend pa enti say as oba no wo be ye oyi kakra bi a o ma ho kra but one who say e ka we de mikronim oh honey sweetheart we dey say we dey enso sie huru ebejo e dey school fees e bitua e dey ya say na wo chekire ne we adon say fa no say si abonso aka na to opanyin koye kire ka asem o say so wo kunu ma me dampem me ma wo nti bi nsumpie maami na wa yakofa funu ya beto ho be me aye say basa untimi oye na ho hwe enye enti wo bon say efunu da ho no wo ba no ba bia wo kunu da no kono ho ti wo kono ho a fa ko si ni sunsu hie ba be ma obedi no ba oba ma mi mu kono so okodi no so aba me boa se e na da bi tie enye so ma wuni no but un say oba ma mi ewu a enye oba no nko anada ye ma enkofo ko no un say ma the way I sit here no ye ma enkofo no let na dem me maba enti wo be ma no ka che me pa cho me pese me me di bedi nkomo kakra un sa de be ye kakra o woni ne ma mi nua mo ne ade na wo dem because obi am pese be free ne nchen sa bre no wo ye wa hye ne mu ma na de be ma de ya wonsi on se ma so me yesi ti o me ma me yewu me ye de permission free o mo da na wo ma me wi di akoda ma me nua mo nchen wo na wo so ye pe enti also ask permission me ma wo ma me be free mu da wo nim se ma me ka se ba ko me ba panyin free mu we de ka me so sa time no those days me so na me worry so nche me worry ye be 2 months pe na me nyem ye na menye ready say mba benyem kwa but 2 months pepe na menyem ye enti unim oba nso ti na me do no me first born oba enti mani wono
Just makoma shene mu angasa na omoko si akwa ne bibia ne ade ba me meso so you me kru so chele to twi na wenya me na de mai ma we mi be ma fresh one pa tafo na afi obi a me ro ahoro no ma so si na me sere so ti ase ye wode yo be si approach nipa no ne ma me mu nyina wo ho oh akwasea o ma me hade ma me we dem pa cho me de ne ye ka asem ketu bi aba aya ne se ye ne ho adam ko na de akoma na waba oba kra ni we fisa de ma me kwampo na damp anim ye I say mom and na me kan be fa no we bia wo da na fa koma no the bar so what say me dey e din twi obi adwisi say ye no mo ne da saa so mo de ba mo nkoda ma me mo me ne mo na ye ba mu kuro kwa me ne mo na so aba me boa oh and the obeti na da ye ba mu kuro ma mo me ne mo na me ni me kuro ko ba bi nka se me mana koda ba bi da me na me tale wo me tawo nti ne se nye ya me papa ma me ya wodi me no me so ma me wa me du ma ye be di mu a mo nye nti so me ye se edie enye ma me yenu esa yare e ma adwutie high pressure high fever nyina pressure nyina tu no high fever it me adwendwe na de pressure ba diabetes na adwendwe ka ho yo ye ntwa e ho mra ne ye ba sese ye ba dia na ye bedu sese ba bi adu na hu se ye di ye ho di akra na o si ye di ye ho eni si ye di ye ho wi a di ni ye benya ise ho ne ya bedu nti die so mfaso eni twa ho ba ye ba beka nti se na ne de enne mu ofia mo nyere mo ho e ma mesere mo mongogo mo mema mongogo mo ma ni mo mema nso ni ma no na enye de ne kai se dwumadie adonko atadu jinja ene GB1 Roofing Company Limited omo na aso yas me de dwumadie e de bro me so WhatsApp numbers no e da screen so what the message ne ba yeso bebre omumfa omudin mi ye pese wo ya for udin bra udin enka o message na ade beba no ye bekin kan kama ene won se message e ba network ne so e kama pa ne fa won sem ebra ye da message twa won abasisi ye ba. This advertisement has been vetted and approved by the FDA. I don't cry baby media tajabo jinja omu eye no na ko upata se Atagiji nom ne nyanse wonto ema nipa on di enfie edunwo ensese apin for eno tale ti ehoni ahade come up akata wan nice one I say when are you so na se forklift de dada eno ne adwuma me de ba adwuma mu ha na me beturu ye no ana nchanse ni twa no aye me de asebo tale me nua na ja obi abodan so ma no na nye kra wo the way was fine to kura dem finfin no nso to ebebo ne se shower no chema aboko de me say ma bokasi dan yo e dia man international contractor na oboso na menu e ba ya wo se chale nsuo to a be se shower roof ni nyina anye papa wo dada GB1 ye say rain go away come again another day unse na no oba me ma IBR we you okay aside IBR no ye wo alozinc and ye wo self lock na ni nyina wo de enyina nchen kakra se dia be bomu sonko kura ne se ye wo emboss and you say me to me the number emboss there be we safe o the board dan so papa ensu oto awie bo apetampe utim ya utim de tim enti mo patch say me dan be say di mu ye free bibi roofing sa roofing no obepo modern no ama inspectors edi kan akwa check ahwe eye enua carpentani ni de bo wo dan ne so esanse yen chansen ne de bebo so ama ye pedimpa esanse yen ye wodimpa dada say kala be na mo de bebo man me dan na match wo ye chameleon wo ye chameleon en chan GB1 nice one ye wo kala bi
me kamechiro yam kwa me mfamu mfamu Obehu GB1 Industries wa koma e ben customary wo fin so kwan so. Job training. Kumawood Training Institute. Aye Kumawood TV for at the job training. Ghana for nyina. Ye the enamienu esi ho. Achretre ensa no nyuma bi te say fresh yogurt. Sani esi ye fresh yogurt. Bees making. Sani esi ye ahwene de to ye ensa ne esi si fefefe. Liquid soap, shower gel, floor cleaner, parazone, ice cream, banana and strawberry ice cream. Afei so ye besen so achretre 3D epoxy, biodigester. Sansa no dwuma we nyina no ye de namienu pe esi ho na ya chretre. Wey aye Kumawood TV for ana ahyeda akofa a teacher for a oma ben ewo nimdie ewo nsa no nyuma ho se omo betimi akyerɛkyerɛw na wo nso wanya wo nsa no adwuma na wo de aba obra aye ku 300 Ghana cedis pe ana se ye de 300 Ghana cedis pe e besua sa ne ma we nyina e de nam yenu pe na eye. Baby ofri bia no obetimi ababi ye nyina ye bakumase eye ahojo Atenga Junction baby Kumawood TV wona se ofra chiri na eba accommodation baby obeda no eye free Jumade eba so 22nd and 23rd February 2020 etibusumi atosumienu ida atosu aduonumienu ene aduonumiensa enumu ana ye sa Jumade eye memenda ene kwasiada ene ye asi ho se ye sa Jumade we obi bia timi baby. Job training. Kumawood Training Institute. Aye Kumawood TV for at the job training. Ghana for nyina. Ye the enamienu esi ho. Achretre ensa no nyuma bi te say fresh yogurt. Sani esi ye fresh yogurt. Bees making. Sani esi ye ahwene de to ye ensa ne esi si fefefe. Liquid soap, shower gel, floor cleaner, parazone, ice cream, banana and strawberry ice cream. Afei so ye besen so achretre 3D epoxy, biodigester. Sansa no dwuma we nyina no ye de namienu pe esi ho na ya kyerɛkyerɛw. We aye Kumawood TV for ana ahyeda akofa a teacher for a oma ben ewo nimdie ewo nsa no nyuma ho se omo betimi akyerɛkyerɛw na wo nso wanya wo nsa no adwuma na wo de aba obra aye ku 300 Ghana cedis. Papa baby e de ba Odo Mu Nkomo dwumadie so na studio high de wo fi a minim obi na odi aye de ibi odi aye dance ibi we do it by studio am de sabri high de Dr. Mayase ayase fu nyina hene eje oya ayase adwuma Dr. Memo akwaba ya me no adisai nyame adam me pacho na won so akristo adom wedi bibi akoso adwuma akoso sa dance di ne ba sa de ara che se when my stress said when ya asase di ofomu sa dance di ne ba da ba sesi omo be ma yetiti a esua ne ade no sesi yankopon ada woroma wonga wonzaka mayazi cream ni bi no wode fa ho massage no aya kese aya tenten nti na ma ampa magro no aya soronko ena ayi nso ayi dia meka e kama no longe ne ayi nso de atatwe no eno nso asema aba eno nso dance ni bia na ede ekoso nti se wutie mi a ye na se be ma wo be ma swa wo kwoti swa ana se
enwa na de problems aba warem ni ade wa no wankasa mpo yeren kan but we sex na wani nya den enye because we ma etia senso ya den e ka ho na afi so de boss ya na wo ho ya den wa gem ti sa brand bi aminim no aha eno no hia longe ni wan ya wo de ba wi atadwi wo wi atadwi no so awi ni ye what you say fire ni ye o ya de boy ye ni ye what to was ya de ya tagye no what you say ya say go to papa so ya say hu ba what you say enti no adwuro de we ya we what dey obi nyu so nya bo na eda papa bo na bo no nyo baba bo na bo no ho na bo se bo ne eba bo ne de eko eba bo sa na ade ne tie what enti we na sa unsaka pa atadwe ba kuma ko 7 atadwe nso black one bi mpacha wo de kwa we brown one na feli say wa me say black no na wa fie ni tini ba ko na wo de ayi atadwe ma kuma ko 7 no afi wo sisu ya wo tin Cristiano Ronaldo Messi kura so yede emma na ma be oba ne ho asisi no so ma na ni age wo ti ase na atin kan wa akiri kura san se wo so ho chebe ne ntino ono so na atin kan be ba na wa ja wo twetwe ni ade no wo ti ase na ma aware na be emu anija dai abem na fensu wa obem asua obem anso yetia a wankasa wodi ho adanse se enkoyie wodi ase a oba no nso di wan se enkoyie oba no nso tie mi a nsese me mana de a mebo aba no se wankasa froze doctor me pebia ma me kunu sebe wonga wa ma no de kra no mana wa ha na se no me pebia ma eren ama me kunu me ko ho me command ne ade nti wuti se ade a hawa adwene wa warem be ma ne kotisua ana se eyetia no na afensu ne ho nche na ne ho sign ade no ade hawa adwene pa nti me dia ne se sempa botintin na nkan ne yenim ne yebo no a nyankopon ka chem se aduro na me dia hya han mu ama mo se mu yusu na mo ho yede na sa ne me nko no a me twampa ebo so kura o ma so ye ho no woti ase eno na me pese obi ansa ka bi ina dance ankofo nso di nso no won so utimi di sa dance ne bi se aduro wa han ma aduro ye wo ho unima na unim aduro ye adwuma one guy bi frame me fi bogo so o si me ba hakura na nkofo ba time ni nti no o si wo ye namfo na etie yen wa no wo ye 5 no wo gi akinye se aduro no nti no on de oso jedi nti no oso metra hwenti ono na me de aduro ne bi ye den esene no o se 4 days na pagya afena na namfo ni so wo pebi no say doctor we dey me pese me ambe hu na me gina me ton ma wom what you say enti no mo bin kan jo say duro man de be ma ne kote ye kese ana say tintin ni wo wo ho enkan ye nana no maduro a obi wo no osu a wode bobo no ye kese eni ayi no ne nyina ya dai wo ho what you say eno na yak nimdie me yak kan bom ne ya de afra we side effect bi ne ho because wo hwe ayi no duro nkuto na ya dai ya de amexe what you say na kama na we nso no ayi ahan eni nsin na ya dai na ya dai ya powder no na wo de wi atadwe no na ya adwuma na ya dai ama wo na we zo saa ahan ne ya de afra nkuto na wo de twe na wo de massage na tiefu ntie me wo pese wo be ma na yakasi wo de massage na wo de atwist ano no wo pese ya tintin wo de twe ha ndi no na we nso ya gebere 10 to 15 minutes adwuma enti mfan ko bobo ho na nsore nko oti ase aduro no won ayusu na we yusu ni no within 3 to 4 days say the latest ye nya kura no na ye 4 days no on say ba ko na 3 days no so hu say apagya 4 days say 5 days 7 days ne kura na me maka wo ho no enu sa o na fiase ye adwuma afenso etiafu ntie miye so wo yare bi ti say pressure diabetes ana say gonorrhea ana syphilis say oba na ye trutia no wi ansa na aduro no wa yusu ana watobi because ayi wo ho a ana wo so woni ade a ema ye adwuma atiefu ntie ne ye da bia mba ha meka esa se me pe matiefu ye nti no wo yare bia tumirika no so ho aduro ho diabetes pressure prostrate ena afenso no syphilis ana gono no bon se ne bia gugugu wo be ma ho aye woti ase eko na aba wawo pane enko ba che tumirika bra ne ya moa na eno nko wie na odi ayi nku no ifa wo be ma no ho na wo twetwe ne ayi na massage a within a short time no within 3 days for the we safe wanya ne awe dai wo hwehwe no na ma ni gya dai aba me no man na egu ho no 0244 674927
me fie afrem sɛ ne ni nkɔbɔ yaso yɛn so wɔ ahema kɔkɔben wosi wɔ Ebenezer sɔre junction a wode frɛ yɛ bɛn no ɔno ɔwɔ ayi nti ne yɛ kana no yɛ simple na wate ase wosi wɔ hɔ afrɛ yɛn afei so wo akyiri a wohwɛ me a wontimi mba Kumase no bɔ mmɔden a normal na ɛwɔ hɔ no yɛ mobile money wosɛn ne sika no a kuro bi a wɔ so me boys wɔ kagye tia yɛde bɛma hɔ kaa na yɛdɛn na yɛde abrɛw afei na bibia nso yɛ ho na wonti asa wofra a mɛkyerɛkyerɛ ɔkɔ bɛfa so a wobɛyi so ne ma anigye ne bibia yɛde ai kama enti nɛ wo nua bi bɛma so yɛ tia ne ade no problem a obia no nte menka di ho adanse kyerɛ no frɛ no na ka kyerɛ fa me no mama no na ɔmfrɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛnɛ wokɔ court cases a divorce bebrebe nyinaa yɛ sɛ ne kunu sɛbe ne kɔte so a ɛyɛ tia ne kɔ ɛyɛ afei nso nkyɛn na ho aba ade nti okɔgya yɛ dɛ aware sɛdeɛ ɔka so ɔtry first one no ankɔri second boy ne mum na yɛ dɛ ɛkɔ ne yɛ ne ebia no okita mayazi ɔde ase nti no ɔde wɔ na team no nti wɔn hwɛ aka akra na mayazi ɛyi no bo sa afei akɔfa nsɛm bebree aba nti nso ma nsan ka bi na yusu na bɛma no bayazi bɛma de ɛsɛi aya na sei ɛkɔ fam sɛ de anya de ya de papa ɔde ase na me wie no na me nua ba nti no me che atiefo nso ade me ka stretch marks asem wa stretch and marriage me de che free once won nua mo a nsu turukan bi wo emu nani ehuru fa so antu a wo de south nsu no na fa ewo efra na fa lemon kakra gum na fa ye eyi nsu ne nyina bɛkɔ onua mo a emu na ehuru fa so no wo se nsu ne ne akyereka no o yes wo bɛsa na wo de ewo ne lemon kakra dai afra na wo de ayeso ba wo de ne kekawa nwura na efra na brewa kata otwe no unza wo de unsa ka da nwura no bayam na wo de asra so eno nso be dai ebekɔ unza obi de keka no enti ane me de chiatiefuo wahwefo free because of ohima enti no o just enti ono so okoye na koye be di ho dance next time baba bio no na ne nyina dai ahye na tiefu se eduro wa hahem na nyankopɔn na yɛdɛ ɛde sɛ tumi ne hyɛ mu didi ameka no sɛ wo apɛ sɛ wayi no ɛyɛ bambara no na gyina so nso a ɛyɛ sei ana ɛyɛ sei na ankɔ sei no mpakyɛ frɛ no ma no sɛ si a na deɛ yɛn ne atadwe black one no nkɔtoto mpaapa so o wie so awe ni ye tie instruction no ne ti baako na de aka tadwe na wahwe enti no ɛna we nso na ma yɛ bambara no me say wo de massage wo pese yɛ kase wo de massage wo pese yɛ tenten wo yɛ dai wo de twen na egemire 10 to 15 minutes ɛsɛ wonya ho adagye the doctor ɛka nyinaa ne sɛ wo pese obɛma no ɛyɛ kase a to bo ase fa ɛyɛ dai massage adeɛ no to bo fa massa wo kɔtin bu nse da wo nsɛm na wo yɛ ni sei saa no ɛni ni kase ni nyinaa na adeɛ ba apese eye tenten a na o twe na wo twe na wo twe na wo twe ewo se unya abotre ewo ho ade ne nye gidigidi ewo se unya abotre wo ho eye abotre adwuma ene te se oba a wo pese wo to eye kese no eye ntoboase se wo dofo ewo ho a ma ne nye dai ema wo obeto ne boase ede ne nsa amassage ade na be ma na obunso opie free wo to asese no ede aba wo fi opie free sisise ne nso ede aba e ya abotre nti ase eno eti se akora ye dwale akora awusa no oba se wo wo ba ne ye dwa na wo se akora de ya santime man de ye dwale akora ye pese onya to nti no ye pia ne to no saa ene wo se onya ho abotre enti menya abotre ade no doctor e kire ne ye nso nyame adom nimde ode ama enso yehu ade enyima do ne de ba hu nimde ne wo se ye kire se ne be ya wo nso wo ho no ma obitini ewisu na aboa na ye kamakama eno nti eye saa kote de no ya ho abotre ene wo se eye kama aduro no wo se atadwen aduro bi se doctor e kra ne ye ton eye kama no atadwen wo hwie ni ti na no wo yi atadwen enson 7 black one no na wo de ewe me so wi atomo di atadwe ne nyam okra na de wi atadwe de tan ya aduro tu di ewe wo wi anya se nye China se nye China aduro so wo wi ya na wo wi a nya abotre tan yo ho aduro bi anansa ne ade bayi na wo yo ho aduro wi a wo kotena twene ni ma wo nya abotre di twene ama twene susu fio sa akoko ba no doctor to aso kajagum yo enti se na wo kana eno a enti na manfo eyi na won to won bo ase
Oh, obi wo ha. Yes, I dabi. And the chance of our cock one Nyabotre, o to bu ase. O ti ase. Ene na na ka se twa di di jabotre. Nyabotre na wa yi. Na do wi ya gidi na ko ma jimenya doctor ya se do gidi na ko ago go en ma se esa na enkoyi to bu ase. Yes, what I say aha because the run the ebu adwuma me am yere kura jatom say kama and what to do say kama and you ko ene feli wa na che say wankasa no wan to bu ase wa hu ye na tadwa me am de ba ma wi ma de nyina bi am be show and bi adu de ba na wa ko pata bi me ka ba charge tu many abere ku nyina ye kan ni na se me nya ka la ta de ji okay ye be ko fe mu ma kakra no say what you see Doctor Enti no kware wo esema wo mse ena Dr. Mayazi me be ya me se Mayazi adwuma se de egu aware ne ade ene enya mpa bo sem na yi no a Nyankopon yi we kire me no in fact ama anodwodwuma ye de me ne se oba ne be ma hia wo mpam ne ade won sa kadri bi de ena secret bi nso ma me nka na me wura mfi me so fo kitwa mam secret bi o se papa wonim bibi aduro nso ebu wo ho a oyusu a enye se na atarem no obehu se sebe ne kote akasi o ana tenten na mo started the ra atwanum a bon sa fe de abopudu ewo mo ono ka kyerem sa do because all the sana ne de no eye ne ne oti ase na sabe se wa yi ne akasi wo atarem a pint be na do ko shem enti gi se some of the people did you what they are try you know oti ase di na me say after 7 days you know wo de kosiwe nim na hwe na wana abose banchi nya aja na be kire aha enti wudi mi nka se ayi edi ye ni obi o ma o se me ko twena so ye mfam ye panisi enti udofo na ane se the size no o hwe na wanya ye eya kwasem ni na wajai massage no na waye massage no ye kire mu biu na wo hu na nsu dog ayi ne we ma me ye se massage no o ya e sei sa o pese ade no eye kese a wodi adwo no wodi sra ho wia ni ti no bon so do nsa na mi ti no ho amasa no ni ti no ate no afi ehu body na ne body na wo ye ni se bia wo miemia ye nsa ebeye e na apese ye tenten so a wo ya na ne wodi nsa hye ayi no oshu a no mo oshu a na afi wodi nsa atwi ni se na wo twi ebeba ebeye kama pa enu nti abusuafo na we no no se eye kama atadwen and ade ebeka na ade ya no doctor wasemtia na ye wasemtia nya ne se no ntra ho e ma na se kodiketu ana koditietia ngu aware ana se ma na wonya mobo na oba bia mi se sentini ya betima ye ni what I say 7-day-old ma waka che mo sa be ma de wo ho na koditietia kotusu na gbo akonhoma eye ya what I say na wo kodem so na wondimi mu adwuma ncha no so eye ya enti odi mirika du mi ho no ere obaji bi enti ni misrew onso tumirika na afre no ma na eguso no mefie ya afre o kire Nyankopon ya de ma metenase na bomode na onso beje bi na ma di kan so kan se wontimi ma wo sanis ka ba wo ne woru a ese na dance ankrofo di ntini ade na bogoso ni no only say why has been vetted and approved by the FDA. I don't cry baby media tajabo jinja omu eye no na ko upacha se ubanumanu I don't call atadi jinja and then the woman mati do atadi omo obebenu be kanumanu jinja I don't call atadi jinja and then the woman mati do atadi omo obebenu be kanumanu jinja I don't call baby media tajabo jinja omu eye no na ko upacha se Ko atagiji nomne nyanse wonto ema nipa ondi enfie edunwo ensese apinfo eno tale ti ehoni ahade come pa akata wine nice one I say when are you so na say forklift de dada eno ne adwuma me de ba adwuma mu ha na me beturu ye no ana nchanse ni twa no aye me de asebo tale minu na ja obi abodan so ma no na nye kra wo
o the way o si fine to kura dem finfin no nso to e bebo ne se shower no chama aboko de me say ma bokasi dan yo e dia man international contractor na obo so na me nua ba ya wo se chale ensuo to a be se shower roof ni nyina anye papa wo dada GB1 ye say rain go away come again another day unse na no o ba me ma IBR we you okay aside IBR no ye wo alozinc and ye wo self lock na ni nyina wo de anyina nchen kakra say dia be bomu sonko kura ne say ye wo emboss and you say me to me the number emboss there be we you safe o the board down so papa ensuo to awie bo apetampe utim ya utim de tim enti mo patches say me dan be say di mu ye free bibi re-roofing sa re-roofing no obepo modern no ama inspectors edi kan akwa check ahwe eye enua carpenter ni de ball wo dan ne so esan say ye nchensen ne de bebo so ama ye pedimpa esan say ye wodimpa dada e say kala be na mo de bebo man me dan na match wo ye chameleon onye chameleon enchen GB1 nice one ye wo kala bia bi me kamechiro ye nko me mfa mo mfam Obehu GB1 Industries wa koma e ben custom barrier wo fin so kwan so job training memo kwa ba de medi is ebuta mo higher sere even dey ebi sentie ye twa ho akwaje nkrato yaba ndie ni aba ene ye nkomo ye sidi akura enti na ewo se yidi twe ne ene yedi ho nkomo ni si ye ka se ye koba ye be ka se etwe no yidi kura edi ni bi nya afiri ma no di ekote ye nso me yidi ma na edi ni bi nya afiri ene yaba na me ma ohene yire ka kire se obi wo wo se obi nya dey high fever kura na wo ti ni di turo no mi di kura na itimeteko na ensem no afrafu yi bia omatofo ntum na afra maye udi twa de obenya afiri na ni ye pa afiri bema yaba en krantunsi yaba ne de ni yaba etwe na ye di esi ye di ma apart from awo ye di pa ni ni na afiri ye nya free mu de dosun on say edie no ankasa no ye exercise in itself so udi ni ye dia o exercise your body no exercise in a form of say o nya physical changes e wo ni peduanum o muscle how we react ni ade o bones no as o ma shake up bam apart from no sex assign ma say na make kind of pleasure e ma wunya ni je ni ahosepe blood circulation say umoja e ya jwa woni peduanum e wo mu say eminye saade no ho ankyerɛkyerɛ na suahunu nkɔ akyiri but naturally nyankopɔn di nimdeɛ ma nipa empo bra na doctor for ma wiase o ma nimdeɛ saa moja make us enani ɛyɛ one factor dan ho adi a doctor for nim na awofo binum so nim ti na ma menom at times say omuhu saa symptoms no wakola ho a omutibi di nkuto ahwehwe no wabra omfa no nkwa ya sabe akora ewom say enya advisable say self medication there a doctor for encourage better boa into sex no sign shiki unompe no eyie boa ana no achi no yetime de settle issues e wo fie because man bo wa asem hanu a asante ye frɛ na nem asem hanu a ehye no so na ontimi mfa bɔne nkyɛ bɛma no mfom so obi a wayɛ obi kura ne fra bɔntim pa bɛka kyɛ nse ukunu wɔn mpran ne asome otim kura ne ko da hotel wodi onim ne ma hu a na me mpɛse me bɔ amane bo sɛ waka no in a way a sɛ oba na anyɛ smarter itimi e affect no morally enti bia be man be frag ma be bakra no no ba no the spirit na is so down just say en chakra hu so wo giso nti be man be timi the sex na settle scores e wo fie eno dan chen a form of communication if you say edie no un say
makɔ abɔnten namfoɔ yɛhyiae adwuma mu yɛhyiae yɛn nkɔmmɔdie mu no obi aka die star bi a mehunu sɛ mede ba ma wadeɛ mu a ɛbɛboa me afei na mede me yere bɛtena ase abɛkyerɛkyerɛ no mu yɛse meedi wɔ me nso ɔha yɛse me ɔho practically ne starte biribi na monyɛ in the process no na wo kyerɛkyerɛ no nea wo yɛdidi nkɔmmɔ no a woteeɛ no sɛ yɛ applicable a because sometimes nkɔfoɔ tumi di edie ho nkɔmmɔ bi wowɔ hɔ atum sɛ saa nkɔfoɔ no deɛ ɔmo ka no wɔn nim no practically ate sɛ obi ka no wɔka bi wɔn skills no bi wɔ obi bɛtuma ka a ɛnyɛ applicable wɔ die mu also ɛte sɛ ɛyi yaa ne yɛka de sere yɛwɔ dwuma wa sɛ ɛmaa nteantea deɛ to deɛ ɛde nkora wotumi tam no na osi wo nsa so how many minutes na wobɛtumi de ɔbɛɛ si wo nsa so ɛdi no a ɔho nti nneɛma no bi wɔ ho sɛ ɛnyɛ applicable ebi wɔ kora nyɛ scientific because ɛtwa sei a yɛyɛ sɛ nam deɛ ɔbaa ne twa mu awoɔ mdɛ mpa ɔbaa ne twa mu foɔ ne ayi no ɛtwa mu wo a ne die koraa n'ani gye wɔ he nti ɛwɔ nneɛma no bebree wɔ hɔ a wote a ɛwɔ sɛ wode kɔ practical na wohu sɛ ɛyɛ wotumi de yɛ adwuma ma ɛyɛ yie ɛnonom no na keka bɔ mu ma ɛbɛyɛ mfasodeɛ ɛwɔ die mu apart from wɛnum a makeka no owura sɛ yɛde die teteyɛ ho sɛ me ne me yere te na yɛhyehyɛ yɛ die no yɛ sɛ na meka sɛ die ɛyɛ spirit yɛ manage no wo manage die in such a way sɛ ɛbɛsiw to mu mmienu nyinaa nti awarefoɔ sɛ mo ware foforɔ a mo first 2-3 weeks no ɛwɔ sɛ mode ɛkyerɛkyerɛ mo ho baabi a wei atenka wɔ styles a wei pɛ kwan a ɛfa so communicate bra yɛdi yɛ ho saa ne mo nyinaa sɛ mo yɛ na mo familiarize with saa skills no nti efiri mo first month no ɛkɔ no afei na mo yɛ used to mo bɛda kɛtɛ so a ɔbaa nim baabi a ɔsɔ bɛrima no a anigye bɛba bɛrima no nim baabi a ɔsɔ ɔbaa no a anigye bɛba nti saa ne mo wɔ no nyinaa atere mo numu no a mo hu ama aboa mo wɔ mu die mu no nea ɛwɔ sɛ mo yɛ ne sɛ mo kɔ so kyerɛkyerɛ mo ho nea wei nim ɛne nea wei nim ɛhɔ ne mmaa no wɔ problem because sometimes ɔbaa bi hu no sɛ me ne me kuro te hɔ na meka die ho asɛm kyerɛ style bi a me nim a na dwen bɛyɛ ne sɛ obi na de yɛɛ me ɛna mesuaeɛ meanwhile yɛtumi di nkɔmmɔ ma yɛfa nsɛm bi firi yɛn nkɔmmɔdie mu deɛ a ɛdi nti na sɛ me yere ɛkyerɛ me style bi a kyenkyena a ɛyɛ obi na didi no na ohun yɛ na ɔde bɛkyerɛ me dabi nti ɛna sex yɛwɔ vacation in sex ɛduru bere bi yɛ sɛ mo ma mo ho kwan for a period be 2 weeks 3 weeks be 1 month depending upon my holding in waiting mami enye ni mi amatofo no entumuma ahwefo number no ene e bia amatofo na tum number no 0200 603 602 0200 603 602 na onso wafre ofra ye ka Odo Mu
NCA. I don't cry, baby. Media Tajabo, Ginger Omu, Egan Echo, Upatasi, Ubanumanumbium. I don't call Atadi Ginger, and then the woman Matido, Atadi Omo, Obiabanumbium, I don't call Atadi Ginger, and then the woman Matido, Atadi I don't cry, baby. Media Tajabo, Ginger Omu, Egan Echo, Upatasi, Ubanumanumbium. I don't call Atadi Ginger, and then the woman Matido, Atadi Adonko Atagiji Nomne Nyanse Wonton Emma Nipa on the Enfie Edunwo Nsese appeal for Eno. Tale ti ehoni ade come up Akata wine. akata nice one they say when are you so Na se forklift de dada eno ne adwuma me de ba adwuma mu ha na me beturu ye no ana nchance ni twa no aye me de asebo tale me nua na ja obi abodan so ma no na nye kra wo the way we find to kra dem finfin no nso to ebebo ne se shower no chama aboko de me say ma bokasi dan yo e dia man international contractor na oboso na me nua iba ya wo se chale ensuo to a be se shower roofing ni nyina anye papa wo dada GB1 yeah say rain go away come again another day unse na no o ba me ma IBR we are okay aside IBR no ye wo alozinc and ye wo self lock na ni nyina wo de enyina nchen kakra say dia be bomu sonko kura ne say ye wo emboss and you say me to me the number emboss there be we safe o the board down so papa ensuo to awie bo apetampe utim ya utim bi tim entimo patches say me dan be say di mu ye free bibi roofing sa roofing no obepo modern no ama inspectors e di kan akwa check ahwe eye enua carpentani ni de bo wo dan ne so esan say yen chance ne de bebo so ama wo ye pedimpa esan say yen ye wodimpa dada e say kala be na mo de bobo man me dan na match wo ye chameleon wo nye chameleon en chen GB1 nice one ye wo kala bi abi me kamechiro yen kwa me mfa mfam Obehu GB1 Industries wa koma e ben custom barrier wo fin so kwan so job training Kumawood Training Institute aye Kumawood TV4 at the job training e bre Ghana fo nyina ye de enamienu esi ho a church ensa no nyuma bi ti se fresh yogurt sene esi ye fresh yogurt. Hello. Abusia for ya twa ho ya ba no de ye nuanom line no edem to betimi afre a kire wadwen. Hello. Hello. Good evening. Hello. Fine. Me pacho within baby akase free. Pacho me dey this month to pick na. Aguna. Me pacho it rich. So we minute more everything. Oh yeah, no here. Me pacho kasa no we chimente o kasa ni yi. You to be am putting in move very clear. Auto on prepare back. What's week be up so udi mu be 3. Mu kunu clear auto on. Waso on penny. You e wa ha penifo wa ha ombe kasa ma wate. Why? Ombe che me mama wate asi. Why? So oba no wo nti wo so nti. Why? Okay. You that CP. Hello. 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 You knew about Obiaba. Hello. Hello. You knew about my back was so or the topic on so Casafi Mauritania. One also near a program of power so they are said, ye church and near memo at the Emmanuel. I would say you may be in Africa amount for her power, being so free. Dubai. Hello. Yeah, hello. Good evening. Good evening, boss. Me pacho Odo Mu Nkomo. Now I just dead del. Odo Mu Nkomo. No, I just say dead del. Pop. Yeah, that's it. Me pacho din baby akase free. Me pacho me kasa fi Diaso, yeah. Diaso me pacho udin. Hello. Udin.
ebi ni yɛ bɔ a mi popular paa wa yɛ obi bɛ ntumi nka na RFM. Yo yate wo de o yɛ popular de kasa yɛ ti o papa. Mo program wɔ ho. Mepɛ sɛ papa na ɔkasa fa aduro bi ho. Atadi ne namba no mo so ne so na yɛ ano namba no. Namba no akɔhyɛ eyi na afɛ nso ma yɛ wu papa. Yo. Ye the number no ye wie dwuma di pɛ wo de frɛ me. Na ye the number mbema. Why? Mafia ebo nkyerɛkyerɛ no ma ne gye ho. Yo, ye da sipi. Gye ho papa ɛyɛ kuma wo. Emutia na mo de ayɛ adwuma na ama na yɛ kama pa ne nso yɛ ni agye. Yo, ye da si. Hello. Yes, David. Odo Mu Nkomo. Dedel. Oh, why are they? Within baby akasa free. But your friend Gideon, the kasa free, Jufu Praso. Jufu Praso. Gi, me pacho yeti. The pacho, my friend, your cameras, me can say, almost a year, it nimma, nipanya stroke, and no crack, I say, and no correct. Ya koye nim na no, ye be cheche nsemu so aba ohene yire nso wa ha. Omo de apo ne be ma. Why? That you say. Me pacho wo de koso ati adwuma ehwe adwuma di ne de muae be ma. Why? Mati. Yeah. Nana obi e be die asem we mu odu pa. Etimi mo bi nya stroke. Hello. Odo Mu Nkomo. Dedel. Oba man pacho din baby akasa free. Ibacho make us free oda. Oda. Me pacho udin na yesay. Udin is yakusia. Ma me akosia me pacho yeti o. Hello. Me oba man pacho yeti o. Me pacho me zumi die me kondo na me kasa on dia o su oni. O kondo no o twena ye red no me di no so. Me so ni ukra no o tete na ho. Away. And so I no ano down. Away. Ojia woni ha sisia. Oh. Oba akokro no ate. Why? Oba akokro no fa safa o ka chen se ma media ne. Ma send me WhatsApp message kura ba mi so mon kan ni se. Oh, ye be kan. Ba mi se oba akokro no. Why? Na imure oma obi ne fada. Why? Hello. Come. Hello. Odo Mu Nkomo. Dedel me pacho din baby akasa free. But a family in some kasa problem. Offenso. Me pacho yeti o papa. But me bon pato you break some break the pa. Yo, that's it, Nyamisha. Hello. Hello. Now I could now make hello. Oh, yes, Remo, Abusian for fra low TV volume no. Na any and cassa normal call TV this or wow, yes, Remo. Would you show free TV name chain any and cassa? Why? Hello. Odo Mu Nkomo. Hello. Odo Mu Nkomo. No one dead though. Me pacho din baby akasa free. Me free. Me kasa free short form central region. Short form. Nchene ni baby o. Me pacho udin. Me pacho fam tiki. Me pacho yeti o papa. Me pacho like me no na oho at me konda de my friend na yeah my friend na oba I see me de me yan chama na onko ya wo yere no anasa wo mpena me yere no but why no ade osun baby a me won osun baby a no so da me dan ye mi no nti woni room na so wo room o say woni dan na so wo dan
no onye ne brother onye ne brother ne sister mu na onye ọmụ wọ dan baako na me so me wọ dan baako na me friend say ombra me nkyɛn a na ni na oba na oyire no oni nipa ba miensa ase na na wɔ dan baako adan na obo mfrɛ no Odo Mu Nkomo. Dedo. Me pa so din baby akasa free. But friend me Emmanuel mkasa fi Diaso. Diaso me pa so yeti o mini abema. Ma te se wudi na wudi mi kuntroje a epe ama wunya stroke. Aka me kwase me no. Asem no de wodi koso ati adwumadi ye de mu aye bema. Why? Obi question number nti esan de foforo bewe. Hello. Odo Mu Nkomo. Me pacho nene wo fom pa ma one so mai why? Me pacho din baby akasa free. Offense. Me pacho itu minia. Wasem no me pacho yen tishi. Wasem no ekete. Me pacho otete baby ana. Hello. Yeah, Odo Mu Nkomo. Dedo. Me pacho din baby akasa free. Me pacho e for me family. Kasa free Offense. Oh, and no offense for me mamu na tu ate. Na mo frɛ pa ma ya de me nsham. Na offense for frɛ pa. Me pacho yeti o me ni aba. Me pacho mo program tutu obi ka. Me pacho Me ni ku na ti ebe ni man wa deja me. Ono deja. Me. Na adi obi so de oso no so ko obey are ready. Ofrɛ be me oso ma. Na me ma na mo yesa. Minimum. Me wada. Oda maintain to me the man. Obey di ayeti. Hello. Akonta. Oba. Madwe. Yeah. Mini abase. Edua na dua no wa deja no. Aden. Eni de dia. Mesrɛ. Eni de dia na brezia. To de dia no wa bre. Nti ana no nso ye woda kakra no wa sɔre abɛɛ dai. Abɛɛ no. Nti mesrɛ. Mateofa. Mini aba am sɛ ne kɔn dɔ eni me so pe bibi kakra. Akra nsɛm ade hyɛ de so nsɛ kakra bi ɔn. Bibi hyɛ mini aba ne akra ne nsɛm ma me wa mesrɛ. Mateofa. Yo, me da si nyame nhyia. Oh, eyesi ana ayede. Hello. Good evening. Odo Mu Nkomo. No aje so dead. Hello. Yo, Oja. Me pacho, o what is saying? Da jamo ye na hoso. Ni baby a me ho ye pa, odi baby akasa free. I'm a medical expert into main person trespass. But Hello. Odo Mu Nkomo. Dedo. Me pacho din baby akasa free. Aba family Francis kata for offense. Offense for. Me pacho enwumre yeti o mini abema. But me obi am pe petrapa. O petrapa. Na asa in the bi ni minchen. Na what day nkuto to chokwati a ano negative effect be no. What they twetwe se kwan be so na de twetwe. Asa o de masturbation na meka. Me pacho eno de mini abema mesra ujai wate. Okay. Enye fa unku wura sa ate bia we na ate bia bia de wura ma
emu free no ɛɛden Hello. nyame anka akyira ne free ɛɛden ɛden na wadi mfie sɛ hello Odo Mu Nkomo Bad boy. mepacho din baabi akasa free Bacha FM adena me kasa free mampon. me nua mpacho Asante mampon. asante Na me de ne so. Me ma baga. Ya sevo me a na jale ya. Na di ba ko ye ka sa ngere to bi na di. Oso ma mi ni. wadi ba ko pepe bi wasen adi Oso ma mi ni. E be gina so sa. So no mo man. oh mepacho wo nchen Yeah, the another one. No, no, no. And I'm on time to come on. wa na say your girlfriend My wife. why you no wadi e ya pro on say obi onu ma e ya ne gina nipa bi anso na ho oden on obi o ma na ontimi pressure ni bebre sa la e ya pro ene ade e na ya no aye kakra kakra nso aye den ama why that's hello Hello. Odo Mu Nkomo Hello, Odo Mu Nkomo hello, me pa chot me nkan hello, low TV volume no why nani enkasa ufra no low TV volume no hello Odo Mu Nkomo me pa chodin baby akasa free so me kasa free friend man pa chot kasa free pasel coupon me pa chodin udin so me so me tell you I already feel me better now so I just so abre no adeja obi o ma wa bre mane ya oda kakra oda be 2 hours kra na satan no na pressure na no why okay witini nada me ba so oda kakra basa ma obi kra wa bre wo ye ne record enyi why yeah that's hello Odo Mu Nkomo dead. baby akasa free Oh, your friend Quabra, because every Western of raging Kurube mu na wo Safi also. Me pacho udin o se de say Quabra. me pacho yeti o papa Aha. Menzo ja, minidi, medam nkwanta. Enti den na wo hia free o. Me tobani bi. Opa ba ni bi o. Wo de yi wia ye de number be tu ja na wa frɛ ne ne wo de nkomo why. Okay. Ena papa no so ana bra no so be ka say udi oba bebe onye slook no. Udi oba bebe onye slook. Be ma dia o so di twa no ma ho bible. Na otimi di no. Na eni kwan say so jaje oba no. Wa ye no wa ho de ne de. O so di ni ma ne no. Aha. Then odi hello me pacho udin ni baby akasa me just Western region takrade afran kwanta me pacho yeti papa yeti no se me diane se hello me pacho ye wo so pa yeti ye fa frefo we ye fa frefo bi e bi na yeti hello they are no so aba unia ye nua no asem no se na wo kasa a fast stroke no okay then I may share this so hwe sex mo amen share I me medical expert nti ana me person comment on sexual but doctors I know makasa on programs how do o maka sex mo so on say nipadua na te se ya na obi agina radio so say esikire man nipadua esikire nya man nipadua o kan sa me mitie wa me hu se wonim kasa adwuma no kra wo yen so wonim na ni so your blood group bi wo ho a esikire nya ma wo mo your nipadua no nipa type bi wo ho a ni kwasa wo masikire do so wo maduane mu
ɛno me no yɛ adwen apart from ɛno no sex ne sɛ na make us a body exercise no bo nso yɛ ni pi kra itimi gene ni nipadua no ɛno na yɛ week nti ya yɛn siki medical advice on certain issues nti na make us a star bi wɔ hɔ a ɛnyɛ ma bi na me de mma ɛda yɛ adi kɔteɛ no yɛ example no sɛ woyɛ ɔbaa na ma scientific proof sɛ ɛtoɔ no yɛ nam muscle te sɛ deɛ wabɛti sɛ number wabɛti ho ɛte na sɛ yɛ diw na ɔta ada yɛ ya bu pan yɛ ya ɛtoɔ no bɛ spread na ayira sɛ de kane na woyɛ abaa wa na ɔto no kukuru bobɔ hɔ kama nkɔfu ho no mani agye no wobɛwu mmienu mmiɛnsa sɛ ɔde ɔwoyɛ wawo atete nyɛ wawo awoyɛ na ɔteteyɛ ɛte sɛ nufoɔ ɔwo na woturu wo ba na wode ntoma no mmia wo nufo no bere biara nya kwara ne inum no na ma nufoɔ no guo ba kwara ne hwɛ wakyi na ntoma no da wo nufo no so no a kwara ne mu duro no twe wo no na nufo no mu ntini no ogo na nufo no isane de bo nso ɔbɛbɔ wo mmienu pɛ na nufo no ate agu ne bata ahɛ na kyintia nti na abrɔfo wɔn mfo mma ihe wɔn akyi ɔtaa no bo na adeɛ no bɔ no mu nti deɛ mɛka no sɛ ɛnyɛ sɛ wokunturu mu ma yɛdi wɔ no ano ɔnya stroke daabi there were implications bi a wɔ hɔ ɛde saa adeɛ no nti onia na obisa no ɔmpɛ doctor a wabɛn na ɔma no nkyerɛkyerɛ nneɛma bi ani so ba me afutu ebɛtim deɛ ma sɛ enyina hɔ ne deɛ ɛyɛ na ABM wa ɛnyɛ advisable sɛ obɛgyina hɔ ne ɔbaa da deɛ wo deɛ ɔbaa ne kuntun a wo nso bu nkotodwe ɛwɔ n'akyi na ayɛ ne to me ɛne n'ayɛ na ayɛ kama enyina hɔ no deɛ ɔn sɛ yɛ nipa na ntini wɔ yɛ nan kokom bɛrima bia na ɔbɛɛ da ohun ba na sɛ ohun san no na obu sɛ ohun sei ɛtwetwe wo ɛyɛ adeɛ a yɛnya adeɛ sɛ ne ɛbɛn ntina meka sɛ da bia ne sex no ɛnya adeɛ yɛ punishment ɛyɛ sɛ obi ɔma me yɛ me kɔtea no me ba abɛtea obi nwom sɛ me ba abɛtea da bi yɛnya adeɛ ɛyɛ adeɛ a ɛde ɛdidi daa na yɛnya ɛdidi prɛko me sɛ yɛ na sex yɛ daa na dwo yɛdi ɔbaa mmienu mmiɛnsa no mentaa nyɛ saa de no sɛ me paa sɛ me na ɔhyia ebia na ayɛ foforɔ bi na ebia otu na da bi menim sɛ da bia because sɛ ebia metumi ayɛ da bia no na yɛ bɛnam so na pampan akyi na pampan na nansa be na otumi ntimi ne bia mɛn dɛ ɛno mom na mmeranteɛ no na yɛnua bi ka ase wɔ sɛ ɔhyɛ dan mu ɛde nkuto twehwe ne bɛɛma yɛn ma no futu kakra na yɛhwɛ bɛɛma masturbation deɛ owura mɛka na fidie so sɛ woyɛ koraa wabɔ wo ho dua ɛyɛ kyiwadeɛ kɛseɛ a ɛni sɛ obiara practice yɛ onyame mpɛ ɛna ɛsan sɛ wo nipadua ɛdum wo gya ɛna woyɛ yɛ ano enter into spiritual marriage because woyɛ adeɛ no no wo practice kɔ no spirit bi bɛba abɛhwɛ sɛnea wo practice no no ɔne wo ɛyɛ nti ɛbɛduru some point bi no wobɛhu sɛ afei wonyɛɛyɛ a wontumi ntena ase woayɛ so addicted na ɛsan demoralize wo ɛsɛ wo moral spirit nti masturbation ni lesbianism saa nneɛma no deɛ me I don't even want to talk about it because of my religion ɛsoma mi wɔ mu no yɛn tolerate koraa yɛnni ho nkɔmmɔ koraa yɛnni ho because ɛyɛ akyiwadeɛ ɛsɛ wo nneɛma bebree nti ɛno deɛ ɔyɛ a wonyae sometimes nti na yɛka no boarding house school no na ɛde saa nneɛma no ba hɔ na yɛkɔfa saa suban no nyinaa nti sɛ wokɔ no yàmà moral uprising paase wodi bɛgyina soɔ asua wadeɛ akɔ anim na wokɔ practice nneɛma bi school hɔ no na peer ne yɛ introduce to certain na yi wobɛ practice saa nneɛma no nyinaa ɛbɛduru baabi no na wayɛ possessed afei wotwe wo ho a na ntwe nana yere fa kakra kan no na yɛhwɛ mɛka ne sɛ ɛnyɛ adepa sɛdeɛ mɔdi ka aka naa ɛyɛ saa koraa wakɔnnɔ de ma ɔba no nso ɛdi ka ɔso ɔno de ɔpɛ maa paa ɔpɛ hwɛ enti esa wakɔnɔ a wonyama ɛma no wonya biem ɛtekɔ ti afede tan bia nim sɛ wa wobetimi ama ayama wo ho atɔ ti de bia na wo yɛ ma spirit be ruruwa bɛ ɛbɛsɛ wo dwuma bɛsɛ wo nema bebree ɛbɛsɛ wo da akyi nti yɛsrɛ ɔmo yɛ sa na enua na wɔyɛ sa ɛmmoa no yɛsrɛ na wongyae ma yɛ na ɔde ɔnkɔpɛ na kɔdonku abi na da bia ɔntinsi ne so dansɛ ɔdon kuto de sa na ma no ebe sa na mo ano manfa no mu sa te bia ne yesere mo manfa ho na yenia ma no yensem in the course ne ba obi o mo se be ma no emedimi a na o twetwe no obi nso ma oba ne be ya oba ne sisei ene ade yensem be ne be memum na afi ye mon tofa ne enso so on say obi say oye para wada agya no me odaje ma metu nso aguso ko penso nyi me de be guso na ne nyina beti akọ ena de obeyama na tia kọ de dọọso so ho
ɛde nsa me na woto ne edi nkomo na obeda ɛde ntina maka se mehia we wusi wo mfa mame so ɔte ase wa ho siesie a wodi ko hia no be ma no ho kura bi kura ebu na bam nti obeda agya wo ho na wo kwai wakeka ne ma ato so ne se ene ma etu hwama enya wo mpo enya wo na beka se wo dampo ye bre na ayebi ye monitor na monitor fa chia na abusia fo na me chia me chocho mucho me do papa bi me chia me manyina me ma me oh encha pra this month in surechide me chia me ma Gladys Odro ofiko ko fa kire made ai me chia ne pa me do ne ye me chia ko fiata me chia me nua ma me jo me bra Isaac and the bia and chesa amanfo ai so mu woni say hey omunyia da group so me ma teacher some wo go shine na just angel nyina omunyina ahwe teacher for omu school dey na just angel na ebi so na wo santasera ba and ebi so anyina ye chem nyina wo shiro ya nso mo nyina ye chia o mo fu edoso abusuafo ni nyina na yire abusuafo ni na chia mo be ma the American say ura sex ni gide ni kwa say yire ye ho chinchina asese encha ne de wo mutie me no mo hwa me nyina amchia wo mo yo ye cheo bibia abusuafo me be ma asante so aba madam fo krobia asante unia anadwe mechia sa bere die wo ne wodofo me mu wo ho mun kagye mu anadwe na china ye hia di nkomo mechia madofo nyina ade ba ye betena ne me kobodi na na ya asem and one cham me obi a wodɔ me bia a me so me dɔ no me kyerɛ anadwi wate anadwi mu nyina mo nakama dwumadi yɛ dampanifo nyina ase MCR Loretta oba tia donku beku me feeling Augustina mo hye ho mu nyina yɛ kyerɛ nyame ayɛ madom mo gu adwuma so anadwi sa abem da so ha nyame nhyira mo yɛ bɔ mpɛ me ma papa ba be fa mo eba no na afi yɛn so yɛ bere so kra yɛ dai ati Kobe smile cameraman na ochi nurse production manager ni din de say ochi nurse ochi style master na Kobe smile wo na waji ade ati se wanti mi anko ye okunku me ni masisa Kobe smile cameraman wait me ko gwie ni masisa me serew wo yire hwa maame akonoba me so na oba manu monso nyunu pa nso nyunu no owi akajagu ni mu director nso ye chiao pa ni dia ne owura asamwa wo pese oni edi nkoma number obetimi afre 0244 123801 0244 123801 ofre no obedi nkomo de ohia de betimi aye edi ama wo pese obe so dwumadi asena number na ofre no obetwetwe nkomo na nso abeso asena na dwumadi aye kama kai say dwumadi wona so yasena me dwumadi bro adonko ataju ginger ena GB1 Roofing Sheet Company Limited omo na so yasena me dwumadi edi bro edo bibia ase nyame boa dasene mo besan eni edition. This advertisement adonko ababiem edi ataju abo ginger omu eyeno na eko upati ase Adonko atagiji nomne nyanse wonton ema nipa ondi enfie edunwo ensese apin for eno tale ti ehoni ahade come pa akata wine menso ade say when are you so na se forklift de dada eno ne adwuma me de ba adwuma mu ha na me beturu ye no ana nchansi ni twa no aye me de asebo tale me nua na ja obi abodan so ma no na nye kra wo the way was fine to kura dem finfin no nso to ebebo ne se shawa no chama aboko de me say ma bokasi dan yo e dia man international contractor na obo so na me nua iba ya wo se chale nsuo to a be se shawa roofing ni nyina anye papa wo dada GB1 ye say rain go away come again another day unse na no oba me ma IBR we you okay aside IBR no ye wo alozinc and ye wo self lock na ni nyina wo de anyina nchen kakra se dia abebom sonko kura ne se ye wo emboss and you say me to me the number emboss there be we safe wo the board dan so papa ensuo to
awie bu apetampe utim ya utim de tim enti mo patches say me dan be say di mu ye frɛ bibi re-roofing saa re-roofing no ɔbɛbɔ mɔden no ama inspectors adi kan akɔ check ahwɛ ɛyɛ nnua carpentani ni de bɔ wo dan ne so esan sɛ yɛn nkyɛnse ne de bɛbɔ so ama wo yɛ pedimpa esan sɛ yɛn yɛ wodimpa dada say kala bɛ na mo de bɛbɔ man ne me dan na match wo yɛ chameleon wo nyɛ chameleon ɛnkyɛn GB1 nice one yɛ wɔ kala bi abi me kamechiro yɛn kɔ me mfa mo mfam Obehu GB1 Industries wa koma e ben custom barrier wo fin so kwan so job training Kumawood Training Institute aye Kumawood TV for at the job training e Ghana for nyina ye de enamienu esi ho akyerɛkyerɛ ensa no nyuma bi te sɛ fresh yogurt sɛnea esi ye fresh yogurt bees making sɛnea esi ye ahwene de to yensa ne yesisi fɛfɛɛfɛ liquid soap shower gel floor cleaner parazone ice cream banana and strawberry ice cream afei so yɛbɛsan so akyerɛkyerɛ 3D epoxy biodigester sansa no dwuma we nyinaa no yɛde nam yenu pɛ esi hɔ na yɛakyerɛkyerɛ